na-asọ. Awurade yɛ adeɛ akyeɛ bia o. Kumo, kumo, menim sɛ kuku so hyehyɛ. Kumo, kumo, ɛnyɛ dɛ na wobɛkyekyɛ. Kumo, kumo, na menim sɛ obiara bɛnya ne deɛ. Kɛgya gum, ma ne gye ngum. Kumo, kumo, egya na-asọ. Egya na-asọ, kumo, kumo, egya na-asọ, egya na-asọ, kumo, kumo, sɛ yɛba na egya na-asọ, egya na-asọ, kumo, kumo. Ɛyɛ sɛ na teɛ yɛba na egya na-asọ. Abusuafoɔ, awie yi yɛma wɔ ha, ɛma wakɔ aba ha. Ɛyɛ Liberty 92.7. Ɛnɛ yɛ dwoɔ de berɛ so sɛ wie yɛtra se agudeɛ mu nsɛm a yɛto de sɛ Liberty PM Power Sports abadwafoɔ no nyinaa ayɛ seated. Champion man Bugatti mpaapa mu hene aberanteɛ no atena se awie yi, wɔde mpaapa mu no nso bɛguo no nso anya bi atie. Ɛwɔ amanfoɔ kuro so, the sport professor wɔtena se sɛ deɛ na baabie wɔ no ɛna yɛde yɛkɔ amanɔne na amanfoɔ kuro so nsɛm, latest and update, yɛn nso yɛnya bi tie. Ɛnɛ nsɛm bɛyi ɛna firi amanɔne nso ɛba na ɔtwe wie yɛ games ahodoɔ no a ɛna ɛtumi ɛtɔ dwa na teams ne bi adi nkunyim, ɛma ebi mo nso adi mu ntwo. After the game, nsɛm bɛyi ɛna coaches, players nso ɛde to dwa. Yɛde mu nsɛm pii ɛna ɛbɛbrɛw ɛwɔ dwumadie yi so na yɛbɛbɛ fie na yɛbɛdi fie nso nkɔmmɔ. Ghana Premier League match day 5 na ɛnya nsɛm ketewa na ɔtwe wieyɛ games dodoɔ no a ɛna ɛtumi ɛtɔ dwa, results pie mu, after the game nsɛm ahodoɔ a coaches ɛne players ɛde to dwa nyinaa, ɛna wie yi yɛaboa no nyinaa no a yɛde brɛ ɔyɛ dwumadie yi so. Na big game no, Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛne WAC of Morocco na ɛnya asɛm yi to Accra Sports Stadium. Ɛno na ɛyɛ Confederation Cup a anaasɛ wei no na yɛ game a na ano ɔden. Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛtena fie anhyɛ bi, ɛma WAC ɛbɛtwa mu ka ne baako a ɔmo nso ɛntumi ante. Ɛmu nsɛm ne dɔɔso papapapapapa. Chairman K5 nsɛm bɛyi ɛna ɔka ɛde afa saa big game no ho. Ɛno akyi no, Chairman Solo nso adi nkɔmmɔ ɛde afa game no ho, na coach Kalem Zito ɔpanyin no nso adi mu nkɔmmɔ pii. Wei ɛne afoforɔ bi ɛka no saberɛ yi yɛsi wɔn nkonnwa kɔpem sɛ na ɔnan bɛbɔ a yɛbɛsɔre nkonnwa kɛseɛ yi so, yɛbɛkɔ na yɛakɔtie amanfo kuro so nsɛm. Awia yi mediane Ɔben Robert Losky Plɔf Plɔf. Losky. Good afternoon, sir. Good afternoon. Na biribia bɔkɔ deɛ yi? Nyame ado, na wo so ɛ? Nyankopɔn adome ho yɛ paa. Maame, mmɔ wo nnwom bi. Okay. Dabi dabi, ɛbɛyɛ yie ama atamfo afɛre o. Ɛno sɛ nnwom bɛyɛ a? Ɛyɛ me ntoa so bio mu. Ɛne yɛ hefoɔ nnwom no? Sɛ ɛno a nnwom a na akɔtɔkɔfoɔ ɛɛto no. Oh, sɛ okay. Dabi dabi, ɛbɛyɛ yie. Ah. Ɔmo ɛkɔ Morocco a, ɛbɛyɛ yie ama atamfoɔ no mu agu ase. Nti wo ne sɛ akyea ba ɛnya mu yɛ. But the way ade no akyea yi deɛ. Ayɛ sɛ bɛdie kaa no. Masa, ade no akyea pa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 , ade no ehu. Saa. Ade no ehu papapa. Oh, okay. Sɛ mo ho yɛ deɛ. Ah, yɛ ho yɛ. Nyame ama de pa bi akye nko adeɛ na kyerɛ sɛ ahoɔden soronko wɔ ha paa. Ɛnɛ mewɔ nsɛm busabusa wɔ ne Bugatti. O saa. Oh, yeah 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 yeah. Ɔde biribi asi ana? Biribi ansi yɛ. Oh. Ɛyɛ mmienu. Nsɛm no yɛ mmienu. Mɛbusa wɔ ne Bugatti. Nti ma menkɔ Buga hɔ mmla. Champion my Bugatti. Yeah, ɔpani. Good afternoon, sir. Afternoon, chairman. Bɛma sɛ biribi abɔkɔdeɛ yi? Ahoɔden wɔ soro paa. Oh, yɛde ɔbɔ adeɛ asɛ ne yɛ Monday. Yeah, ahyɛ no ɔtwe no ase. Oh, yeah. Ɛhaw biara ni akyire. Ɛhaw biara ni wɔ akyire di. Oh yeah. Atade a ɛhyɛ mu nyɛ fitaa, baabi mu no deɛ ma hyɛ fitaa. Anigye nko na mewɔ mu. Anigye nko na meboa. Ma wo sɛ fitaa bi hyɛ pocket. Ɛɛ no a yeah. Ɛyɛ white. The white people must work. Yes, no a ɔsɛ yɛ adwuma. Ɔsɛ yɛ adwuma. Ɛnyɛ adwuma yɛ ntia. Oh yeah. Ɔsɛ yɛ adwuma paa. Yes, it's very necessary. Ɛnɛ na mi si mi wɔ nsɛm bi busa mo. Me question of the day na mi busa sɛ game bɛyi anaasɛ team bɛyi ɛna lose yi a mo hɔ ne sɛ na ɛyɛ shock ɛde ma mo. Team bɛyi na win ne yɛ shock mu this week anaasɛ ɛɛ na ɔtwe twa mu yi? Menhyɛ aseɛ. Ɛɛ. Ah, me deɛ yɛ mi hu kakra. Mekɔ Italy a. Italy, Como. Como ɛhyɛ Juventus no. Okay. Ɛna ɛhyɔke me. Ɛna deɛ ne ɛkɔ yie paa no. Ɛna ɛha adwene kakra o. Meka no ɛden but uh, Manchester United ɛhyɛ Liverpool no. Ah! Manchester United ɛhyɛ Liverpool yɛ eh, news. Because mfie ɛyɛ news. Since 2016, mm. Manchester win present one. Harry Maguire so since obi si aka bɛ 6 years. Onya nkunimdie wɔ hɔ da. Ɛno nti ɛyɛ surprising one. Na 10 years wonhyɛ obi wɔ ne fie da na akɔhyɛ no a ɛnyɛ nwanwa. Ɛyɛ nwanwa, chairman. Eti Manchester so far weekend ni deɛ mu na. Nti win na surprise wo na o ti Manchester against Liverpool. Yes, ɛna shock me. Ɛna shock wo paa. So far mfie du deɛ ɛnyɛ easy. Fans bi a Stamford Bridge de bia ɔba Chelsea hyɛ o, de bia Chelsea hyɛ o, wakɔ akɔhyɛ Chelsea 2-1. So the winning team yɛ Manchester United. Yes, ɛsɔke wo. Ɛsɔke me. Ekiki wo. Ekiki me paa, serious. Wotwe ho a wonte aseɛ. Yɛn asi fam a yɛ ho adwuma, yɛ ho kankye ya. Ɛyɛ ho mpaebɔ, yɛ ho akwankyerɛ. Yɛn asi fam, yɛsi yɛn mpagya cement bɛyɛ 1,000 gu mi nan so a mentumi mpagya bɛ still na adeɛ na nfa. Nti na yɛte ɛyɛ production room na wo complain na woyɛ funu sɛ woyɛ mu yɛ. O na mi o nana no na wankasa nnura menim sɛ mete yɛ wafiri no pɔn a, oh, Awurade yɛda ase na mfe kai tentacles akwara ntumi ɛnyɛ part of football bi ama sa ɛyɛ hyehyɛ ball na wu ho kyerɛw wakoma ɛte wobɛwu o, Manchester bɛfu o. Ɛyɛ me sɛ Benfica ne Chelsea game no. Sɛ Ɛyɛ me sɛ Benfica ne Chelsea game pressure ɛna ɛwɔ Chelsea foɔ so no. The same Chelsea foɔ deɛ yɛnte saa o. Yɛn yɛ bɛbɔ na ne yɛde ka yi yɛn afiri yɛn ho kora dada. Eti yɛ bɔ a obi ani hɔ. Ti mo ayɛ adeɛ weekend yi deɛ. Ɛ mo ayɛ adeɛ, mo ayɛ adeɛ paa, two Ne one. nyinaa abɔsebɔdeɛ baako pɛ na ɛde ɛma Maguire. Lord Harry Maguire. Oh, afei deɛ fɛn saa. Lord, yes. Onya di wei da bɛn? Ɛno a na ɔhyɛ ase nya asɛ din no. Oh, okay. Na sɛ mo so yɛ nya no kwan na. Lord Sɛ wɔbɔ Harry na Maguire. Dɛbi sɛ mo so yɛ nya no kwan. Ɛne deɛ nyɛ mo asɛm. Asɛ na ɔyɛ ahia kyɛn. Sɛ yɛ yɛbɛgya ne kwan sɛ yɛnya ne kwan, ɛne deɛ. O dabi, na o na sɛ Chelsea fɔ ka bibi kyerɛ tumi yi ano sisi adam de mu tumi yi ano yɛn ni obi mmoa yɛ tumi kasa o nti mmoa yɛn eti ka bibi sɛ wei deɛ ɛwɔ mmoa yɛ. For now ɔyɛ Manchester United player. Dabi, me se Ne contract players a wɔn nso kɔ yɛ. Dabi, June yaa so ɛna me se sese no players, list of players wɔn move out no, Harry Maguire ɔsɛ Lord abɛka ho yi, ɔbɛkɔ anaa mepa kyɛw ne deɛ? Mepa kyɛ da ne duru hɔ a o ɛne yɛbɛhu sɛ ɔbɛkɔ anaa sɛ ɔbɛkɔ a ɔbɛtena. Ɔbɛkɔ ka no korɛ kyerɛ damfo nsɛ damfo agorɔ. Ɔbɛtena. Ɛne ɛne mabɔ ka ɔno ne sɛ ɔmɔ hwee wɔnyɛ adeɛ o. Ɔyɛ pɛ. Maguire Ɛyɛ pɛ. Ah, mfie bɛ 6 Lord. wasan Lord burutaa Harry Maguire. Ɛwɔ ɔmɔ hu ɔnya pem baako tum pɛ na ɔsɛ na ɔsɛ striker ɛno sɛ Maguire abere wiase o, yɛ huru ne saa cartoons Maguire wei wansɛ korɔ bɛhyɛ no. Ɔkɔ plɔfoɔ bla. Ɛsɛ sɛ ɔyɛ adeɛ kyɛ sɛ school. Oh, ɔyɛ adeɛ kyɛn Shark. Oh, excuse. Prof, Lasky. good afternoon once again. Good afternoon. Question na mebusa buga no. Team bɛyi ɛna win na wotwe wie a ɛtew shock paa, ɛna team bɛyi na lose yɛ ɛtew shock? Dormaa Unity against Legon Cities. Ama ne ama no ne deɛ na Oh, meka mepa kyɛ ɛnyɛ Ghana ha asɛm na meka, mesrɛ wo. Ah, dabi o. Ɛdɛ wei iyi Dormaa Unity. Legon Cities. Legon Cities. Ɛdɛ. Dɔma dɔma dɛ. Dormaa Unity. Ɛne sɛ yɛ team bɛyi? One na wei di deɛ mfa. Wei nyinaa yɛ- Wei deɛ mfa. Dabi o. Wei nyinaa Ne yɛ- Dormaa Unity. Dabi o, bisa mi sɛ team. Ama na ne asɛm na meka. Na ɛɛ ehu na sɛ aduana fɔ so kɔkɔ hyɛ hɔ hɔ ifɔ 2-0 nti ɛno nso ɔho wa. Oh. Ada ada asɛm a ɛyɛ mi wɔn o o mpɛ sɛ ɛyɛ mi wɔn wa. O deɛ me o deɛ mama yɛ falling one. Foreign one. Ɛɛ. Ɔn sɛ na nse na Tottenham wɔ form. But then Aston Villa kɔ hyɛ ɔmo. Okay, ɛwɔ fie. Yes, ɛwɔ fie. Ɛtew shock. Yeah, ɛ mi wɔn wa pa at least ɔn sɛ on a good day ni sɛ Tottenham anya adeɛ kora na obi mi sɛ ebetumi ayɛ draw. But ɔmo lose against Aston Villa no, ɛyɛ mi shock, ɛ shock mi paa. Sɛ ɔmo tumi tia fie lose that massive game no. Nti ɛno ɔyɛ shocking results a baayɛ. Team a ɔwin ne match a. Chelsea. Kyɛ sɛ ɛma me da a na ɛba me da yam kyɛ sɛ me ho. Chelsea Chelsea United Chelsea ɛnyɛ ní ɔma sa ɔní bɛ sisi si a United ɛsisa di mu ɛsɛ sɛsɛrɛ ba ɛsɛ ne sɛ ɔnya mu ɔdi ɛna ɔsɛsɛrɛ. United. Na ne sɛ bebree surprising one bebree kɔ so bebree bebree. Zima. Me bɔ dɔmɔ unity wɔn sɛ wɔn ti ase mm. Me ba to de mi ti. Ɛna maka team a olusu yɛ sɔke mi. Meka team a ɔwin ne yɛ a ama me ho yɛ me. Sɛ Real Madrid kɔ akɔ away kɔ away. Ɛ ɛno nso. Wɔsi team a ewin yɛ wɔ. Sɛ meka sɛ saa team na mi match a ne sɛ mi de saa. Okay. Ɛyɛ house of folk. Oh, ama no na sɛ yɛ kɛ. Yɛ yɛ kɔ ama na. House of folk. Sɛ deɛ ɔtwɛn na nfa hɔ. Ɛɛ ansa na ɔpɛ no. Mɛ mɛ ka wutie. Ɛtiɛ fɛ mu sɛ bi ama no na asɛm na ɔbɛ ba bɛ ka. Ɛdɛw de fa house of folk. Ɛyɛ football. Deɛ wo deɛ wotwɛn no wo nsa nka. Asofo kɔ Berekum kɔ wɛni a ɛnyɛ news. Deɛ nka mbɛka mpo de nka nyɛ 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 nyɛ. Nti nti mo nfa wɛni saa. Okay. Mate nti yɛbɛkɔ ama. Ah mo nfa wɛni saa. Manage win na. Deɛ wopɛ no nsa nka. Nti Bugatti deɛ Manchester United win na. Oh yeah yɛbɛfa no saa because akyɛ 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 bet. Yɛnhwɛ deɛ ɛbɛkɔ akɔsi wɔ akyire. Na ɛnyɛ Chelsea the Blues and the Liverpool. Okay. Na team a yɛ mi ni ɔmo paa. Ee team bɛn. Ɛsɛ ɛsɛ ɔmo asan mi foforɔ. Team a team a team a yɛbɛkye yɛbɛkye ɔmo bɔɔl ahyɛ mpaase. Ɛyɛ Tottenham. Ee ɛsɛ mo sa no mo na mo sa no mo problem. Oh yeah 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 yeah. Oh ada bibi esi ana. Ɔmo deny yɛ Champions League. Ɛha yɛ paa. Oh dabi mo de mo na obi a problem mo de mo mo wu o de bi a mo ko de bi a mo Arsenal fo yɛ hyɛ ase a Chelsea Man City de bi a mo na obi a ko adɛ mo bɛ wu o. Tottenham fo nyina yie. Ɔmo so ɔmo so nfa mo asɛm nyɛ hwee o bɛtɛ mo mo te hɔ ne ɔmo bɛ ko adɛ ntia. Because sɛ akɛsefoɔ no wate aseɛ mmienu ayi ahwe hɔ ama anibere aba ɛna yɛn nso yɛyi mmienu ahwe hɔ nti wɔn a wɔn aka no yɛde wɔn bɛto wɔn level. mo de mo mo bo na de cruise bɛ kun de na ɔsɛ ho sɛ ɔno Ghana watena ha wɔn sɛ sɛ Ghana fo Manchester bɔ bɔɔl amanfo hwɛ paa cruise bɛ kun mo nti ɔde mo bɛ yɛ wɔn tenten no hɔ no. Manchester nya fine goalkeeper. Mm, yate. Sisi deɛ. Meba twɛn kɔ ama na ne mu. Ɛɛ yɛbɛ kɔ nkɔɔ so di agorɔ abɛ bɔbɔ din na nso yi next week ɛwɔ sɛ akasɛ wei wɔn mu nwa ɛɛ. Lɔski. Senior. Kiribi di yata akasa. Okay, ɔsi sɛn. Ɔsi tɛmu ana. Kwani Tɛmu ana wɔn nasɔn kɔ awerɛhoɔ. Mhm. Na girls ni hu na mo bu nti na nipa bɛyi ni nipa bɛyi ni. But ɔkɔɔ France ekosi aka na sika baa ne ho no. Mm. Nti afei guest guest na fa phone ɛfrɛfrɛ no. Okay. Crepin Diata. Mm, baby girls no. Yes, baby girls no. Edi bi fa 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 eh, fɛ no to soma me guy no fa guy to soma me. Okay. Eh, Crepin Diata. Wabrɛ wiase o. Fa Diata to so. So far the whole African players. Nti bra ne ni. Ko Blackie. Wei deɛ medwe ho ara mente ase. Eti wotwa picture na ɛwɔ so no a Saa tene wɔ nkɔ amɔ no ne. Ɛɛ na wɔ Africa no. Na wɔ Africa nti ɔkɔ amɔ no na ɔyɛ kama. Sika sika na asesa no saa. Ɛsɛ mu na akɔ ɛsɛ sika ba ne ho no. Sika kasa paa. Mmaa no sa no tirii. Aboa sika yi. Ɛyi kɔbɛ mo bo arɛ wo. Ɛyɛ asɛm o. Kirifin diata. Oh, ɔyɛ nice guy. Ɛɛ nice. Ɔyɛ nice guy. Sika ba no paa. Wɛda no nso afa no kama. Weda no yɛ kama. Tɔ so kaa no. Tɔ so ɔsrɛ nku papa. Okay. Air condition so bɔ no. Ndi kaa mu nyinaa Na ɛko. okay, ma me mu sam we deɛ. Hey, chapa se na deɛ ɔbɛbrɛ o. Buga sɛ bi a fine wawo baby boy. Na sɛ wɔ ba wo 15 years. Ana prɔfo nso wo 15 years boy. Meda yiri kura sɛnde o. Na na sɛ na sɛ ɔbɛka kyerɛ sɛ daddy me ne me ne ɔbaa bi anyem. Me ne ɔbaa bi afɛ fura. Wo as a father na wobɛyɛ happy anaasɛ sɛn na wobɛfa no. Bɛɛ man o se ɛyɛ deɛ 15 years ayɛ. 15 years o baby boy ɔba 15 years ɔbɛka kyerɛ sɛ ɔne ɔbaa anyem a wobɛfa ne sɛn wobɛfa n'ani gyem anaasɛ obu bɛfu. Dana sɛ ɛpam ɛdipɛndi fie na ofiri mu no 15 years deɛ. Sɛ wo na mede wo sɛ teɛ nyɛ fie ofiri. Obiara na ɔbɛgye atom. Nti wo bu ka wonye ntom. Mɛpamo brutaa. Wo ne akora ne ɔbaa no nyinaa mo nkɔbɔ mbra. Because of sikasɛm anaa? Ɛnyɛ sikasɛm, mo sua dodo. Saa. Ɛɛ ɛna ɛnyɛ possible sɛ mo san so aware mo akɔsi awieɛ. Wo sɛɛ akwadaa no daakye kwa. Mekasa bi kɔ ɔnyɛ nwie school. Ɔsɛ ɔbaa ne ɔbaa ne daakye anaasɛ. Ɔmo mmienu nyinaa daakye abɛsɛ na bɛrima no sɛ 15 years no me me nhwɛ no. Okay. Ɛna ɔbaa no time na ɔbɛwo ano ho bɛtwa ɔbɛsa ato sa kɔ school. Okay. To obiara life no bɛyɛ miserable. Because sikasɛm to bɛpam ɔbaa no sikasɛm sika deɛ bi wɔ hɔ paa mɛpam mo nyinaa. Mo nkɔ kɔbɔ mbra. Na nneɛma adwini a ne ba ne ba 15 years nneɛma adwini a ne ba 15 years. Okɔ social media wa post sɛ ne wife nyam. Ɔde ase ɛma nneɛma adwini aso ani nneɛma adwini aso ani agye sɛ ne ba ne ba ne ba 15 years akɔnyem ɔbaa. Ɛtɛ na mi bisa sɛ so obu ka wo anka wobɛyɛ happy anaasɛ sɛ. Wei deɛ ma sɛ ehu ɛbɛ because lɔski saa tam akora no ɔkɔ school 15 years de ɔkɔ school, ɔkɔ school, ɔkɔ school bi a ɔbaa no so kora kɔ school na ɔde ka no korɛ ebi ss koraa sɛ afei afei na ɔbɛtoa so wote yɛ ase wakɔnyim wɔ bi ɔdi akɔ ahwɛ akɔgye sika nyinaa. Because of sikasɛm na ɛnyɛ sikasɛm, ɛyi ɛ ɛnyɛ bi nyɛ sikasɛm. Wakɔda sika bɛn na ɛwɔ wobɛti wo wo ɛnyɛ sikasɛm. Because of sika ni fie nti na wobɛtake sɛ action anaasɛ sɛ. Ɛnyɛ sika a ɛni fie masa ɔhu ɛkyerɛ sɛ akwadaa n'ankasa ɔno deɛ edi kan no wɔde kan sɛ n'abrabɔ ankasa because lɔski saa tam na akwadaa ne obi akɔnyem 15 years no wonyɛ adwuma wonhwehwɛ obi na obi depend on obi. Akwadaa yɛ lɔski kan korɛ akwadaa wei paa mɔbɔ nse yi a ɔna ɛde test no ɛkyerɛ no ɛɛ wɔda mu anigye aba fie ɛɛ ne papa wɔ 33, ɔno nso wɔ 15 nti wahyɛ ase si deɛ ɔda mu odi agogo amoro na mpɔmu na sɛ osua ne papa ne papa sɛ 33 33 na nso 15 nti ne papa nya bɛɛ 18 bɛyɛ 18 years na ɔwɔ yɛ nti ɛm sɛ ɔdi ne papa deɛ ekura m sɛ abaa no anwo ntɛm wɔwɔ hyɛ ase bɛyɛ 10 years adwuma ɔno nso ha ase. Bɔyɛ no bɛkyɛn gɛɛ no aborɔfo ɔbaa te se a ne so sua paa. Gɛɛ no onyini. Yes, gɛɛ no nam bɛyɛ wɔn nso nam bɛyɛ 14. Ɔbɛkɔ kwan akɔ na ɔnkɔ sukuu adwuma ɔyɛ ɔnkɔ sukuu. Ɔyɛ footballer. Bɛtuma ayɛ sɛ obi a ɔbɔ bɔ ɔbɛ nyinyim amanfo. Wahyɛ ase sɛ deɛ Brazilfoɔ no deɛ sɛ sika wɔ fie. Ɛnyɛ nyɛ saa ne sika wɔ fie biara wode kɔbu sɛ sikafoɔ no ne hwɛ sɛ de bɛkɔ nwom saa atɛm ahwɛ deɛ sie. Ɔdɛ bisa boss player wɔ akyire a. Yɛnkɔ ama na ne bla. Ɔdi ni papa. Na Brazil fɔ no de ɔmo de abrabɔ no. Ɛɛ na wɔn yɛn Endrick sɛ ɔware. Brazil fɔ no. 18 Endrick ɔware yɛ yɛ anakɔtena bench. Ɔmo de abrabɔ no de. Ɔdwen no. 18 years. Ɛɛ ɔware 18 15. Ɛyɛ yie a ne kɔ fie ya. Ɛɛ nyɛ ne kɔ fie sɛ masa age wei deɛ sika sikani bi enu akɔ anim wei ba a ɔbɛgye da ɔbɛpam wɔ firi fie. Mɛ ba do wayɛ mi nie mfie 15 o de ba ba na wakasa mi tɔ ba. Yɛmfa ne sɛ bɛrima no sika wɔ fie na ɔbaa no sika ne fie ɛna bɛrima no akɔ nyem ɔbaa no a ɔbaa no abusuafoɔ bɛ take action bi a ɛbɛyɛ bad. Yes, ade sɛ oh sɛ bɛrima no sɛ bɛrima no sika wɔ fie deɛ a ɔbaa no deɛ na sɛ bi ɔbaa no sika ɛni fie deɛ a ɔbaa no abusuafoɔ no bɛyɛ okay with deɛ asie no, but wo na wo sika no na wobɛdwa sɛ akwadaa no koraa bɛma no akɔtɔ sika mu a wobɛpia sika akɔ fie hɔ. Sikani ware sikani masa hiani ware hiani nti nneɛma. Alright. Ɛyɛ asɛm o. Alright, well, enti yɛnkɔ nkurɔfoɔ akɔ sɛ na yɛnkɔfa latest and update no ɛmfa mmra ɛwɔ dwumadie so ɛnɛ awia yi abere PM Power Sports and Three Wise Men yɛnyɛ ntra se yɛde details and more latest no ɛnso de para bi pɛ nso atumi ɛka bi paa to pii on Facebook no ɛyɛ My Liberty FM on Facebook, My Liberty FM on TikTok live a san so My Liberty FM on YouTube no ɛnso bɛtumi akɔ na wɔakɔhwɛ ayi show no na pepe nso atumi akama nkurɔfoɔ kɔ so no menam mɔmɔnane mede latest ne pɔnyame adom a wɔkyerɛ ɛyɛ Tuesday 8 pm kɔɛ wɔkyerɛ UEFA ɛyɛ Champions League no yɛtoa so eti game so pɛ tumi yɛ twitwa Nyame yɛ atom ase ne nso pɛyɛ na wɔtwe wei yɛbɛnyɛ ɛyɛ sɛ Nyame yɛ atom a wɔkyɛ yɛ Tuesday Tuesday Wednesday games yɛ pɛ tumi yɛ twitwa yɛbɛnyɛ FC Barcelona wɔn nso pɛ tena fie wɔn ne Olympiacos ɛte pɛpɔne yɛbɛnyɛ team a yɛfi Karat Karat Amate wɔn ne Pafos FC nso te pɛpɔne. Arsenal team no ɛbɛhyia pɔbɔko a yɛfrɛ Atletico Madrid. Yɛbɛnya Copenhagen wɔn ne Borussia Dortmund nso te pɛpɔne. Bayer Leverkusen ɛbɛhyia pɔbɔko a yɛfrɛ Paris Saint-Germain, ɛyɛ PSG. Yɛbɛnya Newcastle United wɔn ne Benfica nso te pɛpɔne. Yɛbɛnya PSV Hoffenheim wɔn ne Napoli nso te pɛyɛ ntam so. so Union St Gilloise ɛne Pɔbɔku a yɛfɛ Inter Milan nso te pepɔne yɛbɛnya Villarreal eti Thomas Taye Partey pɛsi akan wɔn ne Pɔbɔku a yɛfɛ Man City nso te pɛ yɛn ntam so na nneɛma nso atumi akama. Atletico Bilbao ɛbɛhyia Pɔbɔku a yɛfɛ ɛyɛ kyɛn ɛyɛ Karabakh FK, wɔn nso te pepɔne yɛbɛnya Galatasaray, wɔn ne Bodo Glimt nso te pɛ yɛn ntam so. Yɛbɛnya Atalanta, wɔn ne Slavia Praha ɛte pepɔne. Bayern Munich pɛtrafi wɔn ne Krapo. Saa match wei ɛyɛ mismatch ɛntɛmantɛm a yɛfɛ Bayern Munich nkɔfo yi ɛpɛtumi akye pɛ five goals ɛwɔ Allianz Arena. Ɛnya nsa nketewa. Yɛbɛnya Chelsea te no yɛbɛtena fie yɛne Ajax ɛte pepɔne. Eintracht Frankfurt ɛbɛhyɛ Liverpool team no. Wei sɛ Liverpool fan hwɛ yi a ɔmɛsa ɔmɛso ɛsan nso akɔ akɔlusi saa game wei ɛyɛ ɛwɔ Germany. Ɛbɛyɛ big game yie paa. Yɛbɛnya ɛyɛ sɛ Monaco, wɔn ne ɛyɛ Tottenham. Nti Kudus ɛrekɔ away ɔkɔpɔ akantim a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Monaco ɛnso ɛwɔ France a big game no ɛpɛ to twa ɛwɔ Santiago Bernabeu. Yɛbɛnya Real Madrid, wɔn ne ɛyɛ Juve ɛnso te pepɔne. Sporting CP ɛbɛhyɛ Olympic de Marseille. Wei ɛyɛ UEFA ɛyɛ Champions League no. Nyame yɛ ntom a wɔkyena ɛyɛ Tuesday na no kyɛ Wednesday games a ɛpɛtumi yɛ ntotwa no ɛna mede wo nsɛm ɛnso dɛm a ɛwɔ dwumadi so aberɛ a yɛnya ntena seɛ yɛmpo ne pii pa pii pa saa. Ɛnti pii yɛnkɔɛ na fa next one to so na yɛntwa sɛ tɛdeɛ bɔ se kɔ ɛna daakye ne po so koraa. Aberanteɛ ne performance this time around anim ɛkɔ yie paa na ɛnyɛ nsa nketewa. Wotim sɛ performance no anim ɛkɔ ɔpɔne pii pa pii pa. Wotim sɛ Danny Welbeck no ɛne wɔ se yɛmfa nto dwa sɛ ɛyɛ nkɛm sɛ wɔpa no ɔn sɛ amanfoɔ se wɔnyini, amanfoɔ se time a na ɔbɛni a yɛfɛ ru no mu si akan a wɔne kyɛ sɛ a lot of quality players no saa tam no mu nyɛ si akan. Ɛnɛ wɔn nyinaa nso kɔ retirement a nti nkɔmɔ apanti a yɛfrɛ Danny Welbeck nso fɔlɔfɔlɔ po career nso nsɛnɛ wɔn sɛ wɔsi aka dɛm a yɛfrɛ Brighton wɔfa bea wɔsi yɛn mfa ntotwa sɛ Nyame yi antom no sɛ sisi wei ɛnyɛ nso ɛnyɛ kura wie sɛ kukura ɛna ɔbɛtumi ati sáré nta sɛ ɔpɛ kɔ retirement wɔtene football career no nso bɛtumi abɔ no awieɛ anaasɛ ɔbɛtoɔ so nso mmerɛ ne nkrabea nso bɛtumi akyɛ. Wɔsi mprempren de wɔnyɛ nti sáré de yɛ sese ne kɔ awieɛ a ɛna ɔno aberanteɛ fɛn Danny Welbeck no nso bɛtumi ati sáré de. Wei ɛyɛ nsɛm kakra ɛyɛ Danny Welbeck ɛde to anim nso gyimadi so a ɛnya nsa nketewa. Next one miipantɔ yɛnkɔ na fa next one to so on Facebook no na yɛntwɛ sɛ tɛnima se kɔ na pepe nso ɛntim nyɛ kama eti mmiɛnsuo no. Wei ɛyɛ aberanteɛ a yɛfɛ no ɛkyɛ sɛ Endrick akwadaa nsi akan ntɛm tim a yɛfɛ Real Madrid na wei deɛ wɔn sɛ ɔsɛ kyɛkyɛku paa o. Sɛ wohwɛ aberanteɛ a yɛfɛ Endrick yi a ne kookoo paa yie paa na ɛne Real Madrid abɔ six consecutive games. Akwata a yɛfɛ Endrick ɛnɛ onye paying time ɔmo ɛma ne mpɔ bi ntɛmu no dwa ama aberanteɛ kookoo paa yie paa na ɛnɛ wɔsi yɛn mfa ntotwa sɛ wɔn no kyɛ sɛ wɔtwa ɛyɛ preparation a wɔpepɛ wɔn kyɛ ogu so a wɔyɛ training games yɛ ka kyɛ sɛ onya just a seconds, wɔyɛ just a minute sɛ ɛnde ɔmfa mprovuru wɔn mu a ɔmo criticize no, wɔmfa mprove ɔmo wrong a wɔn nso mpɛm no yɛ adwuma kama na pepe nso kyerɛ pɛ wɔsi nkonya pɛyi ntam a nka pɛtumi abɔ no yie paa sɛ pɛ Nyame yi atom a 2026 World Cup no wɔn nso pɛtumi anya kɔlɔba ɛntɛm ɔmo yɛ a yɛfrɛ Brazil. Wei ɛyɛ akwata a yɛfrɛ Endrick ntɛnua kogya yɛfrɛ Xabi Alonso fa akwata nsɛ ɔnkɔyɛ warm up na akwata yi wɔɔme wɔɔme ɔtutu nan ɔkɔ na waba, ɔkɔ na waba na kyɛ sɛ wɔkyerɛkyerɛ masa na ɔtoto nan o. Akwata yi kɔ hɔ na kɔkyerɛ ka kyɛ sɛ bɛrima kɔtena se sɛ kyɛngyina mpɛ meka sɛm yi a ɛpɛ afa titim no enti wɔanyɛ kyɛ sɛ kyɛnkyɛn mu akwata yi kɔ apae ɛno ante Endrick ebu fo yie paa enti ɛnyɛ nsɛn nketewa. Wei ɛyɛ nsɛm kakra a ɛfiri aberanteɛ a yɛfrɛ Endrick yɛ wɔ si akan. Enti ma team a yɛfɛ Real Madrid ɛna mede wo nsɛm nso de ato dwa ɛwɔ ntoma no sɛ next one na yɛnkɔ anim ɛne ma memfa nto dwa sɛ ɛne aberanteɛ a yɛfɛ Rooney wɔkɔ mpo yɛ papa wɔse aberanteɛ no a yɛfɛ Harry Maguire wɔ deserve call up ɛwɔ England ɔmo national team no sɛn sɛ wei wɔyɛ finest ɛnna yɛka players a wɔn yɛ serious players a ɛnna team a wɔn si aka team no nta sɛ international anaasɛ club side a wɔtɛm sɛ okunu ho atem ada particular team no ɛyɛ aberante a yɛfrɛ Harry Maguire. Wɔsɛ wɔyɛ important player ɛntɛm team bi a ɔwɔ eti ɛnna sɛ England ɔmo mpɛ player yɛ kyɛ sɛ okunu ɔyɛ die hard player ɛnti ma England Three Lions a ɛyɛ aberante a yɛfrɛ Harry Maguire. Enti Rooney sɛ ɔmo nto ɔmo nsa ɔpɛni yɛfrɛ Thomas Tuchel ɛnto nsa mfa aberante a yɛfrɛ Harry Maguire na ɔnkɔ pa adwuma ɛmfama Three Lions of England ɛ World Cup a Nyame yɛ adom a 2026 no ɛno nso ɔmo ka no. Wei ɛyɛ nsɛm kakra a ɛno nso ɛfiri ɔpanteɛ ntwɛ sɛ Harry Maguire ɔnsɛ ne lance yɛ mu nyinaa na ɔka England ɔmo national team no, nanso ɛtu baabi a Manchester United team no ɛntɛn team nyinaa ɛnim ankɔ yɛ mfa mɔ mo, eti ɔmo drop apɔnte a yɛfrɛ Harry Maguire ɛno a ɔkɔhyɛ goal against Liverpool. Eti sɛsɛ no nsɛmtwerɛfo ne ɔmo a ɔmo campaign ɔmo asate a wɔn ɛkasa Harry Maguire ɔmo nfa no nkɔ. Yɛpɛ sɛ sɛ pɛ bi pɛ nso pɛ tumi kama. Next one on Facebook no eti pi yɛn kɔ na foto so na yɛn kɔ misante Krepin Diatta nie agya wɔfɛ wɔsɛ yɛn mfa ntotwa sɛ time a ɔno aberante a yɛfɛ Krepin Diatta wei ɔyɛ Senegalese ɔfɛmo a yɛfɛ Senegal. Wɔsɛ time a na ɔyɛ local boy ɛnso Senegal ma mu hɔ, especially bi a yɛmfa sɛ ɔwɔ Ghana na yɛso kuro dwama ɛna ɔfiri. Nti sɛ aberante wei sɛ ɔte sɛ abɔnten a na baby girls na group mu a akwa yi paa nte, in fact akyɛ sɛ akwa no ho nya fɛ. Wɔ sɛ ɔmo tumi kyɛ sɛ ɔmo tumi huru saa sɛ akwa no ho nya fɛ ibi ase adeɛ a ɛtaa hyere mpo sɛ mmarima no mpo tumi kata sɛ in fact ahoɔfɛ paa nte wɔanya bi. Wɔsi tumi hyere yie paa time a ɔkɔ France na sɛ bɔga eti there was a time ɛna ɔtouch down ɛwɔ France na sɛ bɔga collab bi ɛna aberante so ɔtouch down bɛhwɛ ɛyɛ baby girls no nsɛnkyɛfoɔ de n'akyi yɛ no interview. Eti sika kakra ba no deɛ na afei saa girls girls no a na ɔmo ka sɛ Krepin Diatta akwata no ho nyɛ fɛ no na saa girls na ɛrequest for number wɔn nyinaa nso nya nkɔm so pɛtumi agyina akyi ntoɔsi financially ɛtumi bɔ ne yie paa. Etuwe ɛyɛ gya wɔfɛ the Senegalese international yɛfɛ Krepin Diatta siakɛn ɛntima ɛyɛ sɛ Monaco ɛna ɔde sa nsɛm yɛtotwa mete wɔ asɛm nso tema o. Enti bɛma ɛmfa wo sɛ wo seteɛ pɛ sika ku bɔtɔm na bɛma wonya the moment a nsa bɛka sika no o wopɛ sɛ squad edi w'akyi, abusuafoɔ edi w'akyi, kyɛ sɛ wokɔm a bia ofi bia baby girls namfo nyinaa obi adi w'akyi. Wei ɛyɛ sɛ Krepin Diatta agya wɔ fɛ ɛna nsɛnsɛm yɛtotwa mede wɔ asɛm no ɛnso dem a ɛwɔ dwumadie so a ɛnya nsa nketewa na nanu team a yɛfɛ Chelsea team no ɛne mpɔbɔku a yɛfɛ Nottingham Forest ɛna ɛde bɔne game ni bɔ na wie na Chelsea foɔ teɛ nkɔfo yi ɛma sɛsɛ popo pepe ɛnso tumi atwam after game no ɛna kyɛsɛ team a yɛfɛ Nottingham Forest owner ɛfɛ bɔɔpani a yɛfɛ Ange Postecoglou kata sɛ wo sɛ wasa bota kyɛ wasa rough na yɛdi w'akyi a team no wobɛtumi deɛ kɔ relegation. Wonim bra me brain ɛnsɛ wɔ saa team afiri Championship ɛba ɛyɛ Premier League no masa wɔbɛ matrama kɔ wɔsɛ womfa game no ɛnyɛ serious no mensakeo ɛhɔ na ɛna ɔtwerɛ krataa tɛntɛntɛn ɛde ma ɔpani a yɛfɛ Ange Postecoglou ka kyerɛ sɛ wontumi no nyɛ adwoa biom. Ɛnti team a yɛfɛ Nottingham Forest nano Saturday ɛna mopɛ ɔpani a yɛfɛ Ange Postecoglou wɔno na ɔkɔkyi. coach team a yɛfrɛ no Tottenham, ɔmo pamo no na nsɛ yɛ no kɔ take over ɛwɔ Nottingham Forest a ɛfrɛ panin a wɔn ɛna kɔ mpɛso panin a yɛfrɛ Nuno Espirito Santo. Enti ɛne gye wɔn nso ɔmo nsake no, ɔmo apa new coach a yɛtena ho nsa no nso bɛtumi yɛ ntotwa. Enti ATP yɛnkɔ na fa next round to so na yɛntwɛ sɛ tɛnɛm ase kɔ. Liverpool amanehunu part 1 and 2 sese deɛ mu ɛden ɛdɛm team a yɛfɛ Liverpool team no on 27 September ɛna ade no start yɛ Crystal Palace ɛbɔ mo ɛka mmienu ɛma Liverpool team no ɛtumi tɛmu baako. On the 30th ɛyɛ September na ɛyɛ Tuesday, UEFA Champions League ɛna Galatasaray bɔ mo ɛka baako, ɔmo ntɛmi ante. Na on the 4th October ɛna team ɛfɛ Chelsea ɛkye nkɔfoɔ yi ɛwɔ Stamford Bridge bɔ mo ɛka mmienu ɛma ɔmo tɛmu baako. Ɛno a ɛna team a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea Liverpool ɛnso tena fi Anfield, wɔn ne Manchester United na ɛyɛ riv ɛyɛ rival na Chelsea wotim sɛ yes na derby ano ɔden. Liverpool ɛtena fi ɛma Manchester bɔ no yɛka mmienu ɛma ɔmo tɛmu baako. Eti wei ɛyɛ team a yɛfrɛ Liverpool, ɔma no nso four consecutive games ɛnso atumi atɔ so. Ɛyɛ ate ha atwe paa, wotim sɛ nneɛma nkɔ yie ɛmfa team a yɛfrɛ Liverpool team no. Eti wei nso yɛ nsɛm kakra kyɛ sɛ furo pa mete wo nsɛm nso de to twa. Enti ɛne nti Liverpool supporters no kyɛ sɛ obia ayɛ quiet, obia awerɛhoɔ tie so mo team no ayɛ mpopo mpiripiri. You never walk alone. Afei de ayɛ kyɛ sɛ ɔmo ayɛ lonely, ɛtumi lonely na ɔmo nam saa ɛrekɔ no. Ɛno ɛsɛ sɛ Liverpool team no ɛnso ɛtɔ team sɛ mo ɛde ɛnso tɛbɔ mo mmerɛ ne nkra pɛ nso pɛtumi akyerɛ wɔn next games yɛ ka no. Yɛbɛhwɛ sɛ de nneɛma nso pɛtumi akɔ. Ɛntɛmɔ Liverpool team no ɛtp quick yɛnkɔ na fa next one to so. Ataakye ne pɔ so ɛnɛ ɛyɛ Monday, eti yɛbɔ no epe epo peepo saa. Anɔpa mi ka kyɛw sɛ ɛyɛ team a anaasɛ ɔmo ayɛ fɛ Morocco ana 20 World Cup no ɔmo anya akɔgye champions. Wɔn ɛda Facebook no so no ɛnyɛ nsa nketewa na wɔn a the year 2010 anaasɛ 2009 ɛna Ghana kɔgye bi ɛwɔ South Africa. Ɛne the leaders from Africa ɛyɛ ɔman a yɛfrɛ Morocco. Na Morocco fo deɛ tie nie, ɔmo kye Brazil tia ɔmo ɛma Brazilfo nso mpɔpɔ bebree. Ɔmo kɔɛ, ɔmo hyɛ Brazil, ɔmo hyɛ Spain, ɔmo hyɛ France, ɔmo hyɛ USA, ɛna ɔmo de Argentina nso tumi twa toɔ. Wotim sɛ performance no na ɛyɛ super yi paa. Wɔn hyɛ 12 solid goals, ɛconcede just four goals ɛwɔ this particular ana 20 World Cup a ɛtumi to dwa no. Ɛtiwe ɛyɛ ɔman a yɛfrɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Morocco. Yɛka kyɛw sɛ nneɛma Morocco fo no yɛ no bɛma nyansa nketewa. Ɔmani abere bruta, wotim sɛ ɔmo reto nneɛma yi, ɔmo future no ɛyɛ bright yie paa, ɛnyansa nketewa. Next one on Facebook no ɛyɛ tp yɛnkɔ ataakyere pɔ so. Lɔski mepatro bamu sima na ɛfama mmienu yɛnte nkɔmmɔ. Wei ɛyɛ mpanin a yɛfrɛ Guti na ne kookoo apa yie paa. Otwa. Yes. Ɛde dɛn na ɛsiɛ? Ɔtete bi tumi abankyɛ fɛ Lamine Yamal. Ɔsɛ wayɛ dɛ. Wɔsa na wɔn akwadaa ketewa wobɛyɛ interview na wɔakyea wo kyɛ wɔn nti hwɛ Facebook no soma mi wɔn sɛ akɔɔ no akyɛ no nti ɔsɛ akɔɔ no mu adeɛ. Oh, okay, sɛ ekurom yɛ ɔsan ko tu ne kyɛ no. Yes, ɛwɔ so tu kaa mpo de kɔ so tu kyɛ no koraa. Sɛ otu kyɛ no koraa to ɛpɛ baabi de to. Wate aseɛ na wo kyɛ no wantu wasan so akyea kyɛ no. Wasan akyea no. Yes. Nti ɔpanyin ne sɛ ɔmu adeɛ ana? Yes, ɔsɛ akɔɔ no mu adeɛ. Sɛ wakɔ kyea ne kyɛ no. Yes, wɔsi initially na ofili akwadaa no paa, but pɛɛ nneɛma bi akwadaa no yɛ for now no, isi ɔnyɛ ne fan biem, ɔnhyerɛ nni akwadaa fɛ Lamine Yamal akyi. Because of ɛkyɛ ɔkɔ kyea no. Yes, ɔwɔ se nneɛma bebree on a lot of instances wɔsi asɛ oh, respect like ɔyɛ a nɛsɛ ɔkyea kora no a ɛwɔ sɛ mmemme ne tie no hawie anya issue sɛ wokɔtene wokɔtene kora mpo a na ɔkeka n'adwenkyɛw nti ɛsɛ ɔnyɛ fan of Lamine Yamal. Sɛ ɔyɛ akwaraa. Woyɛ akwadaa sɛn? Akwadaa nsa akwadaa nso. Ɔyɛ akwadaa, onyini yɛ. Akwadaa ne mpanimfoɔ tuufo nti mpanimfoɔ tuufo adan nkawa fa. Ɔmo nya abotire ma no. Dabi, ɔmo turu fa wɔn fa. Ɔmo nya abotire ma no. That only problem. Ɛkɔba sɛ mpanyinfoɔ no dwa ne saa na ɛbɛha adwene. Nti wɔn nso nsesa. Sɛ mpanimfoɔ start sɛ ɔmo dwa wa na ɔso wasesa. Ɛsɛ wɔyɛ interview wakyea ne kyɛ no. Wɔn ɛbɛ sɛ ha adwene paa. Nti papa no sɛ wɔdwa papa no kɔ kɔ. Ne kwan sɛ nka ɔkyea kyɛ. Dabi dabi dabi, kyɛ ne nka ɔso tu wantu a hyɛ ne straight. Anaasɛ fa kɔ w'akyi. Wɔse yɛ nkyea kyɛ no. Wɔkyɛ ne sɛ wɔbɛkyɛ no bi a wo dan mu no bi a ɔne wo nahofoɔ nam no. Akɔyɛ saa. Ba wo na wote the whole world. Wiase nyinaa ɛhwɛ wo. Wiase nyinaa ɛhwɛ wo. Na wokɔkyea kyɛ na ɛha adwene. Ɔkɔ akɔkyea wo kyɛ. Okay. Akwadaa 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 nkyea kyɛ saa. Eti papa no dwa. Okay. Ɔmo nya abotrɛ ma abranteɛ no. Ɔbɛsesa. Okay. Bere bi bɛso a ɔno abɛsesa. Yɛde yɛhwɛ. Ɔbɛhu sɛ deɛ ɛkɔ so no ɛmmoa no nti ɔbɛsesa. Yɛde yɛhwɛ. Yɛhwɛ sɛ ɔbɛtumi asesa. Okay. Eti deɛ ɛteɛ nkyɛn mi bɛsi. Eti wei ɛyɛ ɔpanin a yɛfrɛ Guti wɔse kyɛ sɛ akwadaa yɛfrɛ Lami Yama ɔmu adeɛ wakɔkyerɛkyɛ ɛyɛ interview. Eti wei yɛ nsɛm kakra furo pa mete wo nsɛm no ɛnso ɛde to anim ɛwɔ dwumadie so a Nyansa nketewa PM power support na ɛna waso gu so a wokyerɛ tere waseme no yɛnyɛ ntra sɛ pii pa pii pa sa ɛgyina so kumo nyansa nketewa ATP ɛwɔ MCL ATP yɛnkɔɛ na ɛno a wote sɛ BK mako tɔtwa na ɛnyansa nketewa AC Milan wɔn ne mpɔbɔku a yɛfɛ ɛyɛ kyɛsɛ Fiorentina ɛna ɛte bɔɔl game no na ano ɔden na ɛnkyɛ tuatoɔ papa na team a ɛfɛ Fiorentina ɛde kan kɔhyɛ goal oh game no kɔyɛ bɔɔl wie na aberante a yɛfɛ Rafael Leao ɛkɔ te ka Leao ɛkɔ te ka no oh bɛrima yi woro ataade yɛ ni ɛna ne goal pɛs bɛrima masa sɛ woro ataade no a wobɛgye yellow card ɛbɛtumi amfakteɛ enti kyɛ sɛ ne kɔli no Na Serikolikini nso yere no sɛ, Dabi, atade no paa deɛ, meka sɛ mɔwura a, na mebɔ nti wei se, nti Leo wura fɛ Leo yɛ sɛ wɔwura atade no, na kyɛ sɛ ne kolik no nso twe atade sɛ bɛrima atade no, mema wowura gyesi, enti no agya wotim sies emotionally, kana aberanteɛ fɛ Rafael Leo ɛkɔteɛ Ɛdi mu a ɛyi si Milan against ɛyi Fiorentina no na kyɛ sɛ ne gye no na ɛwɔ so yi pa nanso the end of the day ɔma amana aworɔ tagyere sɛ bɛyɛ a wɔn nso ntumi nkɔkye yellow card ɛtiwe no nso yɛ nsɛm a ɛno a after game ɛto dwa no AC Milan against ɛyi Fiorentina ɛno nso mete wo nsɛm nso dem a ɛwɔ dwumadi so a ɛnyɛ nsa nketewa next one on Facebook no yɛntoa so ɛ na yɛnhwɛ sɛ deɛ nneɛma ase kɔ enti ne deɛ here we go ɛyɛ team a yɛfɛ Nottingham Forest ɔmo akɔfa Everton wɔn former coach a yɛfɛ Sendich ntɔpani ɛne kɔ take over ɔkɔ kɔ yɛpɛ panin a yɛfɛ Ange Postecoglou ɛwɔ team a yɛfɛ Nottingham Forest a ɔkɔ kɔbɔ adwuma nso dɛm mo na nneɛma nso atumi akama eti wei nso yɛ nsɛm kakra efuro pa mete wo nsɛm no nso ɛretotwa next one na membɔ me ho na memfa nsi na Graham Potter papa wei wɔsɛ brutal papa wei epa Chelsea katɛ nka oku Chelsea team no ɛne ɔman yɛ fɛ nsuo den Ɔnsɛ Sweden so nneɛma nkɔ yi sene mpa nkɔ yi enti ma ɔman ɛfɛ so de ɔmo national team no ɛne report ɛba sɛ Swedenfo ɛno panin a yɛfrɛ Graham Potter former coach ɛde ma Brighton ɔpa Chelsea ɛka ɛka dɛ nka Chelsea team ne nkɔyɛ fɛmfam ɛne ɛsake no nti nɛ ɔkɔ akɔkɔkyi ɔman a yɛfɛ ɛyɛ Sweden wɔn national team no na pepɛ nso atumi ɛkama enti wei ɛyɛ nsɛm kakra efie panin a yɛfɛ ɛyɛ gampota nso aso yɛ paramɛtɛw nsɛm no nso tɛm ɛwɔ dwumadie so a ɛnya nsɛn nketewa koraa etuwe nso kakra efo paramɛtɛw asɛm no nso tɛm a wɔn ntie voice baako mmienu bi na yɛnfa sinti ɛ yɛnkɔɛ na yɛntie ɛyɛ voices ne kakra ɛno after game reactions nneɛma sɛ nneɛma se kɔ sɛnsɛn no a after sɛ Manchester United wini deɛ a ɔpanin afɛ Ruben Amorim ne nso to twa. Enti yɛnkɔtie champion coach ɛno deɛ wotim sɛ pɔne gyina team paa Ruben Amorim ɛyɛ coach ɛntɛma team a yɛfɛ Manchester United wɔsere yɛ akyɛ butaa. This is really important. It's back to back, like you said, is an Anfield. That is really important. Every detail of this game, it's something that I am speaking for a while. The spirit, when we suffer a bad moment or a goal, maintain the composure. All these small things today was perfect. Let's try to do that in the next week. That is really important. I think was really important for our fans. So many bad moments, and to have the fans always supporting the manager when every one of you is saying until Christmas is gone. Enti ɛba sɛ deɛ a na adansereɛ. Enti wei ɛyɛ mpanin a yɛfɛ yɛfɛ no Ruby Amorim, coach ɛde team a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Manchester United. Enti ɛde bi fa Sakola one ma me ɛmɛ ne kɔ na memfa nsinti fa ɔpanin a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Arne Slot, coach ɛde team a yɛfɛ Liverpool. Enti yɛntene ho nkɔmɔ akra na yɛntwɛ ɛno after game, nsɛm a ɔpanin a yɛfɛ Slot nso to twa after game against Manchester United. If you play United, that comes here with a low block, with playing a lot of long balls, then you know that that is going to be difficult because it's not easy to play through them, and it's not you don't get the chance to win the ball back high up the pitch and then create your chance. But it makes it even harder if you, after 1 or 2 minutes, I think, 1-0 down. And if you would have told me before the game that we were able to play against the low block with the quality players United have, against a team that plays so many long balls, we would be able to create so many chances, I would have said I would take that immediately, and that normally doesn't lead to losing the game of football. But we did because. Okay. Eti wei ɛyɛ nsɛm a ɔpanin a yɛfrɛ no ɛyɛ Slot nso de to dwa. Ɔsɛ yɛmfa nto dwa sɛ before that game na ɔmo sɛ ɛbɛyɛ difficult sɛ Manchester United na ɔmo wiata so, ɛna ɛsan so ɛrɛfa ɛyɛ big game, ɛyɛ derby. Eti deɛ baeɛ na na ɛwɔ sɛ ɛba no na ɛwɔ sɛ na nkɔmɔ take ɔmo chances, nanso no ɔmo antumi antake ɔmo chances. Nti wei ɛyɛ mpanin a yɛfɛ Arne Slot, ɔyɛ coach ɛtɛmɛ pɔ boko a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Liverpool team no, ɛna ɔsan sɛ wɔto twa mɛtɛ wɔn asɛm no ɛnso team ɛnti ma wɔn nna so na yɛnti nkɔmɔ kakra. Na ɛne deɛ mɛ ne nsi a na kyɛ sɛ Farmak Agrochemicals ɛne ɔmo akuafo nyinaa, ɔmo a ɔmo tɔ koko, ɔmo a ɔmo tɔ nka, ɔmo a ɔmo tɔ cabbage, ntos, nyaadoɔ, kyɛ sɛ obiara ɛnkɔ Farmak Agrochemicals a monkɔpɛ enuo pa nso ntumi tɔ. Ne mmom ɛnɛ wɔn de machines a wɔn adi egu mfunie no so no nso atumi aba, ɛyɛ quality, ɛna ne boɔ nso da fam yie paa. Wɔn wɔ kyɛkyɛpo machine nso, wɔn wɔ matapio machine, na ɛne aduro a yɛde bɔ nwura nso ɛretu aseɛ kyɛ sɛ ɛnhyɛ aduro ntesu deku deku tɛma no yɛfɛ weedicide. Wɔn de pɛpa, wɔn de poison all types a nso ebi wɔ nsa bɛtumi aka bi. Ɛnɛ warranty boot a wohyɛ ɛyɛ safety wɔwɔ bia nkaw saa nso mu gloves, saa nso na wɔn ɛwɔ nose mask a wɔbɛ protect kyɛ sɛ wɔ ohwene nso ne wɔn sɛ bia poison nso nwura mu. Ne nyinaa kyɛ sɛ Farmak Agrochemicals nso tɔn bia mekamfo so tɛmɔ. Cutlass no ɛno ɛyɛ sekan, wɔn tɔ ne papa nsa bɛtumi aka bi. Ammonia meepaato bi ɛne cabbage, pepper, sɛ nso watermelon, sɛ wopɛ ne mma no bi nso atumi atu anaasɛ wopɛ bi nso atumi akɔtɔn akɔ akɔtim wokɔ no wakɔgu na kyɛ sɛ woatumi ayɛ kamakama na wo so mfudie no nso atumi akɔ anim a, ɔmo na ɛde ma fertilizer. Ɔmo all types of liquid fertilizer ne nyina no ɔmo nso ɛtɔ mi. Mesi machines no spare parts ne nyinaa ɔnsa mpɛtumi aka bi. Ɔmo bɔtɔ a wɔn hyɛ aburo ɛna nan tere yɛ de ku ɛmo so no sɛ bɛyɛ ɛnoma ndi mu no ɛnso Farmak Agrochemicals ɛnso tɔn bi. Mepatɔ mo miɛnkɔ dwena se wɔn ɛwɔ kyɛ sɛ Anwuam station hɔ a wɔn ne ɛkyɛ sɛ ɛyɛ Malcolm Plaza ɛnso na di ntwane mu. Ɛyɛ 0548 247321, 0548 24 73 21 ɛna 0553 69 38 35 a na wɔne Farmak Agrochemicals mpanimfoɔ nso atumi adi nkɔmmɔ. Ɛna sukuufoɔ astart a wɔn ɛkɔ sukuu bia nso astart a wɔn report mepaakyɛw. Ɛnɛ matters no ɛyi student matters quality papa yɛde bɔ da fam, ɛyɛ tetelestai ɛne yɛn kɔ akɔtɔ no. Wotim sɛ yes, ɛyɛ quality yie paa. Na adeɛ baako a ɛkum kwampa sɛ wokɔ a sister doɔ na sɛ dɔbɛsi ate n'anim kyɛ sɛ wɔsi ade tew soro a. Wotim sɛ wode ɔmo gyekyew sɛ queen ɛne king. Mepatwo home home use mattress sɛ so a store one onsa betumi aka bi, both king size and queen size a onsa betumi aka bi. Ɛyɛ double mattress no ebi nso double bed onsa betumi aka bi. Mepatwo ɛnɛ sɛ wopɛ pillows a wɔkyɛ sɛ ɛyɛ da pillow papa so sɛ bɛɛ betumi nso daeɛ papa onsa betumi aka bi nso. Ɔmo wɔ plastic chairs ne nyinaa ɔmo tɔ mi mini plus ebi nso hɔ atepa mattress ɛna student mattress no mede kɛkɛ ho asɛm nso de akyerɛ ɔda ɛnɛ yɛn kɔ dwena ase wɔn nso ɛwɔ kyɛ sɛ ɛyɛ Malcolm Plaza dan mu hɔ a ɔmo nkoa na tɔ mattress nso hɔ eti na sɛ wokɔ ɔman na pon sra so a ɛna wobɛhu ɛyɛ kyɛ sɛ tetelesta namba no mom yɛmfrɛ before sɛ yɛto hɔ. Mepatwɛ namba no woyam yie paa, ɔkɔ afrɛ namba no sɛ tetelesta ne sister Joana wɔse yɛsamea menie ɛyɛ 0546 889111, 0546 88 9111 ne wone tetelesta nso atumi adi nkɔmmɔ. Mepatwɛ ɛnɛ sɛ woyɛ bɛrima a woyɛ bɛrima, woyɛ ɔbaa, sister, oh, sɛ ɛnɛ sɛ wopɔn kɔ fie a ɛwɔ so nya mpaboa pa, slippers a wobɛhyɛ ɛyɛ neat a wobɛhyɛ nso de nam fie kama. Ebi kɔmpɛtu bi a sɛ mokɔ adwo bi a weekends bi a wobɛtumi ahwe na wote akɔ ɛyɛ plakis ɛna mekamfo nso dɛm a na plakis deɛ mpaboa no ɛwɔ mu asɔɔto asɔɔto, ɛyɛ quality, ɛyɛ papa. Mepaakyɛw ɛna amanfo firi Nkran, amanfo firi Takoradi ɛbɛtu mpaboa wɔ plɛki soɔ ɛde kɔ akɔtɔ ho tea yɛaka ho asɛm akankankankanka. Mepaakyɛw pii ɛyɛ kɔ plɛki so ɛ na kɔpɛ mpaboa no bi nso tɔ na bia nso tumi kama. Ɔwɔ Polo, ɔwɔ Lacoste, ɔwɔ Tommy Hilfiger, ɔwɔ Kevin Flynn anaasɛ Kevin Klein ebi nso hɔ. New York nsa bɛtumi aka bi quick, ɛyɛ safe a ɛno nso ebi wɔ hɔ. Mepaakyɛw all colours a ɔnsa bɛtumi aka bi nti mekamfo tɛmɔ sɛ ɛyɛ kɔ plɛki soɔ na kɔtɔ mpaboa papa na bia nso atumi aka mbese mpaboa bia kyɛ sɛ ɛne yɛhyɛ ɛwɔ fie yɛayɛ sɛ yɛde ntantan mu nso bɛtumi ayɛ a ɛnyɛ afei wɔkɔ adwuma wɔhyɛ shoe wokɔ fie aworɔ shoe no kakra na woso hyɛ slippers na woso ho ntumi heha wo. Mepa twatwena ase market mu a ɔwɔ store number 32. Mom yɛmfrɛ plakis mo a motu akɔtɔ mo a motɔ ne maako maako ɛyɛ 0553 83 26 67, 0553 83 2667 na wone plakis ɛnti nkɔmmɔ na bibia nso ɛntimi nyɛ kama. Ɔba pa Kristi cosmetic and spiritual oil hɛ saa nka wei masa wɔtɔ nneɛma buta ɔno nso yɛkɔ nkyɛn yɛkɔ kɔpɛ nkum papa nso atumi atɔ. Yɛkɔ akɔpɛ perfumes bɛma ɛyɛ ma wo ho enyi hwam sɛ pɛ okuba bi a wotem sɛ amanfoɔ bi sɛ yes ɛnɛ krakye no wɔba ha enti yɛkɔ ɔbaa pa Kristoɔ yɛkɔ akɔpɛ nkuɔtɔ skin doctor yɛn nsa bɛtumi aka bi, diamond glow yɛn nsa bɛtumi aka bi, fair lady ebi wɔ mu nyinaa ɛyɛ nkumikyi nkum bi a wɔnkasa wosra ɛwɔ wiase kɔ wokɔ wobɔ den ɔbɛyi nso dama o perfume so mesi lafinta quality asɔɔto asɔɔto ɔwɔ zara man ɔwɔ 24K ɔwɔ mat ɔwɔ ɛyɛ te sɛ perfume yi yɛfɛ matelot ebi wɔ hɔ yɛwɔ rich man yɛwɔ hamra kyɛ saa nso na yɛwɔ hayati wei mu nyinaa no ɛnso ɛyɛ perfume sɛ wotumi sɛ gu hɔ 24/7 kyɛ sɛ wobɛtumi nso dananam bɛ one week kura mpo se na kyɛ sɛ adere nso da wɔ atade mu a ɛnya nsɛnketewa. Spiritual oil no ɔwɔ 777 powers hɛ ɛnya nsɛnketewa o ɛna ɔsan so six flowers ɔwɔ arona ebi wɔ hɔ ntumi se ɔsan so back to center ɔwɔ rose water ɛna wɔ Florida water me se bibiaa ɔkɔ ɔbaa pa Kristi cosmetic and spiritual oil a nsɛm bi tumi aka bi a ɛnya nsɛnketewa. Ɔno nso ɛwɔ Matcom Plaza aseɛ hɔ a ɔno panin a yɛfɛ amo carpet nso na bɛn mom yɛmfa ɔbaa pa Kristi ɛwɔ 0556 87 88 98, 0556 87 88 98 ana 0534 34 29 70. Mmerɛ ne kɔ papapa nyansa nketewa ma memfa nsi na ɔpanin a yɛfɛ ɔben Robert Loskin ɛne ɔpanin a yɛfɛ no ɛkyɛ Bugatti wɔn mfa mpaapa mu no ɛnso ɛmfa mmerɛ. On this note, Okay. ma hand over the amount. Fantastic, yɛda ase. Awie wei no. Ɛyɛ The Sport Professor na yɛte ne nka wɔ amanfoɔ kuro so latest and update ɛna wayɛ ho adwuma ɛde ama yɛ. Yɛnkɔ na Bugatti nso atena ase baabi a ɔdi ne nkɔmɔ afa ɛna awie yi na yɛakɔ akɔti ne champion my Bugatti. Yeah, Losky man. Yɛakɔ ama no ne aba. Yeah, yɛakɔ aba. Awie wodi nkɔmɔ afa he. Yeah, Losky, during the weekends no, yɛ enjoy a fantastic weekend paa na yeah. Games ahodoɔ pii naa na ɛtwa gu yɛn nti ɛnɛ yɛnkɔ baabiara. Okay. Friday, Saturday, Sunday games ahodoɔ ɛkɔ Losky nɛ. Okay. Wobɛnya abɔten no adi mu nkɔmmɔ. Okay. Ebi mu ani gyee, ebi susu, ebi mu kɔ awe kɔwe ne surprising score lines wote aseɛ. Yeah. After the games, coaches na ahodoɔ na abu ɔfo. Okay. Ebi koraa sɛ sɛ wɔn kɔpɛ throwing coaches ba na ɛsɛ baabi aduane berɛ yɛ Ebi aba. mu nso adwuma bɔ wɔn mu. Amanfoɔ pii na yɛapam bi. Okay. Sɛ mede kan kan na no Saturday ni sɛ coach wei di Ange Postecoglou ɛwɔ sɛ olusi yɛ ɔkɔ bɛ Chelsea ade baakɔ yɛ mmea no sɛ yɛhyɛ yɛ a coach nso agya no kwan. Okay. Ba coach ni nso kaa sɛ anka ɔma no mmerɛ, ɔno deɛ ɔba ɔma no mmerɛ ɔbɛma title. Nanso Fofi Anto Ataroski Yɛapam no. Chelsea ama no 3 ama yɛsi agya no kwan. Okay. Taroski so far weekends games ɛkɔ so na ebi di mu nkɔmɔ paa. Okay, ɛbrɛ na ɛne yɛfa yɛ wura mu. Meda Na ase. yɛhu deɛ ɛkɔ. Na ɔfa yaw Yɛ ɔfa sɛ yaw yɛ ɔtie. ɔsɛ yɛ ɔfa yaw sɛ ɔmɔnita yɛn paa, yes. Okay. Very soon bi abɛ fine. Ɔfa yaw. Yeah, ɔfa Ɔfa yaw. yaw. Yeah, Ɔfa yaw. yeah. Ma ma yɛn kyia o. Yes. Biom speakers ni yɛn Brutal. yɛn kwada speakers Wotwa mu ɔkwan mu a ɔwɔ ne tua. Biom hu ha. Obiara etie. Ah, ɔfa Obiara yaw. etie. Obiara Drinking etie. sport. Yeah. Ɔfa yeah. yɛ biom. Ɛnkyɛ Yeah. ɔbɛba on board. Very soon. Okay. Very soon. Very Ɔfa yaw soon. ma ma yɛn kyia o. Sure. Ma yɛn kyia o. Losky ma mi nhyɛ aseɛ from Liverpool ne Manchester United game no. Okay. Na Losky sɛ sɛyi nkɔmɔ pii naa na ɛkɔ so. Ama bi kura hu sɛ nka bɛyɛ nka Liverpool fo coach ɛfɛn saa ne slot no. Okay. Ɔsɛ nka egya no kwan. Saa na ebi that's ebi mu perception ɔte aseɛ. Ɔsɛ nka ɛpam no. That's how ebi mu thinking about sɛ Liverpool yɛ bigger club. Okay. Ɔte aseɛ. Losky wotwe last season. Yɛ bɔ 38 games. Okay. Sɛ o tie mi Tie yɛ. paa. Liverpool team no elose just 4 in 38 games. 38 o. Yeah. This season yabɔ 8 games. Liverpool elose 3. Oh, okay. Nti supporters no ho ne sɛ season no bɛkɔ awie no wɔ lose a lot of games. That's how they think because wɔn ni sɛ 38 koraa no in all competitions no and I say in the league no 4 pɛ, but ɛnɛ yi yakɔ 8 elose 3. Do you see sɛ ɛyɛ Jurgen Klopp na ɛyɛ adwuma no to hɔ ma ɔpanyini no ɛbɛtoa so ɛyɛ successful anaasɛ ɔno ara ne mmɔden bɔ ne tumi maa no ɛwi ne trophy no? Yeah, let's see. One thing is sɛ the moment a Klopp kɔ no, ɔno ne baa no wanyɛ changes biara. One ɔtɔ one player pɛ. Ɔtɔ Federico Chiesa nko ara. Okay. Ɛno ti ɛkyerɛ sɛ coach na ofiri hɔ no, players na ogya wɔn mu wɔ hɔ no, Okay. ɛno na ɔbɛyi so yɛ. Nti ama tactically nsakyerɛ bi a nhyɛ da ama. Nea mihu yɛ ne sɛ one na Klopp wɔ hɔ no, Okay. na oyi so Endo Wataru, but the moment a Arne Slot baa no ɛna hu Ryan Gravenberch but wate aseɛ. Okay. Deɛ mihu yɛ nsakyerɛ kakra baa mu no no, but players no deɛ ne yɛ Konate mu ne Arnold mu a na ɛbɔɔ yɛ a Klopp boys na. ɔmu a na ɛbɔɔ yɛ. Okay. But yɛwie season no ɛyɛ different faces. Ɔde new players abɛka. Arnold kɔ Conor Bradley aba no sɛ Jeremy Frimpong abɛgya number 2. Okay. Lɔski kyerɛ sɛ one nipa no na ɔbɔɔ 2 bɛyɛ 19 years no wɔgya ɔkɔ. So after the season how many players na free team no mu? Lɔski one mɛka sɛ Arnold ne kɔɔyɛ. Okay. Ɛna Diego Jota so firi mu. Yeah. Ɛna Luis Diaz pàtó ati ase. Three players. Three players but wotumi sɛ players no dodoɔ na anhyɛ da move out. Edu No, to the we are still consistency. started. They were starters, yes. Diego Jota ase obirae ti sometimes na waba. Yeah. But Luis Diaz no deɛ na he was Ɔhyɛ aseɛ. consistent. Okay. Ti ɛna Arnold so so the same thing pàtó ati ase nti Okay. wotumi sɛ sase biara nhyɛ da maa. So as a pundit wotena ase din na wohwɛ nkrataa mu a Eh. ɛyɛ dɛn na ɛsɛ Liverpool team no mu? Lɔski deɛ aka sisi ya no ɛyɛ telepathy, understanding, unity, ɛno na aka ɛyɛ different Unity faces. about the new players or about the new the old players. players? About the new players. Okay. Lɔski crew a yɛwɔ ha yi sɛ wonim obiara strength a na woto question ma nipa no a ɔnhwɛ a ɛn yɛ hɔ Yeah. wagu n'anim ase. Sanity. Wobɛhia berɛ the moment a ne bɛ adapt awie no wotoma na wonsuro akyerɛ biom Yeah. because wone na yɛ adwuma for a while. Sanity. Ɛti sɛ wohwɛ players lɔski na deɛ ɔmu ni sɛ players no bi so move from a new league na ɛbae to the EPL. Okay. Jeremy Frimpong no wɔ Germany brand over Leverkusen wote aseɛ yɛbɔ ne 3 back. Yeah. Ɔbɔ akyire 3 odwane kɔba paa. But wate ase, tu hwɛ Xabi Alonso league ɔgye yɛ no, Grimaldo ɛne Jeremy Frimpong mmienu na ɛbɔ 2 and 3. Wɔn te sɛ sɛbi apɔnkɔ mmirika nko ara. But lɔski wo baayɛ no, yɛse saa yi no, yɛn yɛbɔ 4 back. Nti saa mmirika bebrebe no, wonkɔ ne sɛnea ɛkɔ no wɔ ha no. Ti one, change of formation asesa mboa. Sɛ ɔyɛ Florian Wirtz na no nso Leverkusen na Lɔski, ɔno nso ɔsɛ creating number 10 ogyina 10 hɔ ara. Na na ɔde ma Boniface ho, Patrick Schick mo te aseɛ. Ɔkyekyɛ pass. But Lɔski hanom na ɔbaayɛ no, ɔnya ne saa biem. A different league. Ama ne struggle. Ebe take time. Ebe take time. Isak deɛ ne deɛ, deɛ ama ne struggle ne sɛ, Lɔski Isak nankasa no, during pre-season wankɔ bi. Na mɛbɔ, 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 mɛbɔ no. Na Rooney, Rooney ka no awieɛ a, ɔse Isak bɛbrɛ paa, ɛfiri sɛ ɛberɛ a na Liverpool foɔ na pre-season wɔn bɔ games no, na ɔne ne manager, agent ɛɛpere sika ho. Ɔbɛkɔ ha, ɔbɛkɔ ha, ɔbɛkɔ si, wate aseɛ. Nti Barnes Losky sɛ ɔkɔ pre-season a, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ coach no a ɔntumi ma mo bɔ bi a star bi ɔpɛ sɛ ɔde wura season no mu, ɔma wo wo strength ɛne weakness. Such a player bɛsi dɛn na apɛki ama no? Ɛbɛhia berɛ. Time. Ɛbɛhia time. Okay. Yɛwɔ obi mu wɔ hɔ a wode ne baa yɛ a na ahete grounds running. Okay. Hugo Ekitike na Losky ofiri Eintracht Frankfurt baeɛ no, ne tiri yɛye, ɔbaa yɛ a ne faeɛ. But Losky Isak ne deɛ ɔbɛ struggle because wohwɛ ne games wɔ Aston na Newcastle na na it wasn't about ase bɔɔl ne deɛ onim bɔ. But Liverpool no ɛyɛ results oriented club. Okay. Newcastle wosɛ chance obi ani watam. Yeah. But Liverpool deɛ wosɛe na Losky nkurɔfoɔ no mfa nkyɛw. Pressure no sɔn. Eti Losky woyɛ Liverpool fan a ɛnyɛ sɛ bi a team na sɛe ɛnsɛe koraa. Okay. Losky no akora sese wohwɛ statistically a wotumi sɛ bɔɔl no nyinaa akyi Losky Liverpool foɔ team no Losky wɔn bɔ 60 something percent wɔn bɔ bɔɔl koraa kyɛ Manchester United goal no na ama. Okay. XG, Losky expected goals na wɔn tuma hyɛ bɛyɛ three goals koraa compare with Manchester United to ɔpɔn sɛ Losky Manchester Liverpool sue nyinaa akyi no okay. They wasn't bad but bebree na ebile mu sɛ Salah the goals wɔn ntumi nhyɛ. Losky yɛ sɛ team ahoɔden na ɛwɔ mu ne tu firi mu a okay. Bɛka sɛ yɛato wɔn aduro. Ɔbɛdwene sɛ bia player bi asa. Ɔbɛka sɛ obi asa. Losky last season Man City team no kɔ 11 games, they lost 9. Yeah. Sɛ wokae a, ebi koraa sɛ Pep yɛ mpam no ɛna ɔdorɔ tere. Afei Pep hu n'ani so nyinaa abiri no. Pep Guardiola pɛɛ ni ɔnyɛ ebi koraa nsi n'abrabɔ mu da. Bloski, it takes time. Afei later ɔbɛka Champions League meboa. Ɛnɛ ɛnyɛ koraa no a ɔsan fa sisa no ɔma ɔsɛ ɛkɔ n'anim nti ɛnyɛ easy. Ba eight games pɛ na so far yɛabɔ. Eight games ni yɛabɔ. Nti ɔsɛ still na ɔsan so wɔ Champions League no mu. Ɔsɛ ɔmo nya abotrɛ. Ɛsɛ ɔmo nya ɛnya abotrɛ. Ne captain Lɔski sɛ wɔlu so EPL mmiɛnsa ɛna Champions League baako but Lɔski ɛyɛ football saa na teɛ. Ɛna even sɛ wohwɛ league table no koraa ɔda yie. Ɔda Champions League no mu. Yeah. Top four no. Ɛn ɔsɛn 14 15 nti ɔnyɛ bad. Ɔne Arsenal just 4 points pɛ. Nti ɔntɔ fam ɔte aseɛ. But deɛ ma amanfoɔ ɛtaataa no bisabisa the questions ne sɛ players na ɔtɔ yɛ no a huge amount of money. Ɔntumi nfɔm nyɛ adwuma. That's the o check the EPL a team a spend sika paa na na yɛ Liverpool. Ti sɛ watɔ bebree deɛ a ɛne ɛdeɛ bɛ nti na ɔma yɛn resource asɛm nyinaa no. Nti it's about time. Me deɛ woyɛ supporter nyabotere kɔ football no deɛ ɛyɛ ups and down. Wotumi atɔ all the stars, Lɔski wobɛ flop. Because me hu ne sɛ upon breaking down ɔde ama me kyerɛ sɛ ɛbɛhia some time. Ɛbɛhia brɛ etu me say so Lɔski etu side of the coin, wote aseɛ, wotumi tɔ player bi ba o team mu, Lɔski ɛhɔ naa ɔbaa yɛ bɛfa. Ɔbaa ya eyi ne player bɛyɛ ni wotumi tɔ Lɔski ɔba no hype no so. Lɔski you de example. Sɛ Benjamin Sesko se. Sesko osi enyam fae. Yɛnya abotire de ama. That's how it is. Ɛmrɛ Lɔski na Mbappe ne kura yɛ kana sɛ ɔbaa yɛ kana korɛ bebree kura bɛ mɔ mu na ko yɛ yɛ mɔ ne hini yɛ mɔ ne hini, but Lɔski nane hwɛ deɛ ɛsie ti. Lɔski Liverpool deɛ ɛso bɛ Lɔski ati sɛ ɛyɛ abotire. Lɔski ɔno Arsenal na Liverpool fo osu no na Arsenal so deɛ mmirika edwane. Lɔski wonim sɛ wode fo hwɛ adeɛ yi last season na amanfoɔ edi Arsenal akyi pa, ɔmo bɛgye league, ɔmo bɛ bɔde afu deɛ hwɛ ɔmo sɛ gyana dum sɛ obi anka ɔmo asɛm. Obi anka ɔmo asɛm. Sɛ wa steady Arsenal a 19 points obi ayɛ din na mi de o di nam sa asa Arsenal sɛ ɔmanfoɔ ɔmo Arsenal din ayɛ Liverpool, Manchester, ɔte aseɛ. Arsenal deɛ n'asɛ gyidie nim. Ɛhɛn sɛ ɛyɛ deɛ ɔmo sɛ akɔ gye mu. Ɔpɔn deɛ ɔmo yɛ nyinaa akyire no fans no ɛne football people ho ne sɛ ɔmo ɛsan so adrop. Ɛɛ da ɛno nso bɛtumi ayɛ pɛ sɛ Bɛlɔski Arteta ni excuse bia bi. This is the time. Time na ɛni. Lɔski last season baabi ɔmo kɔ win 2-1 no. Last season ɔmo kɔ ɔmo kɔ win 1-0 na like weekends you know. Last season ɔmo kɔ ball draw biem 1-1 against Fulham. Ɔte ase. Nti afi na ɔmo sa ma Aston Villa hyɛ ɔmo, ɛno na ma ɔmo antumi anye league no. Nti afi ne deɛ ɔmo decide sɛ ɔsɛ etumi yɛ bibi. Lɔski, Arsenal ahyɛ 15 goals, a concede three. Lɔski, 20 clubs a ɛbɔ no nyinaa no, obiara no a concede three goals. Ebi mu yɛ 10, ebi yɛ 5. Arsenal 15 goals, a concede three. Ɔmo na top group no. Ne kyɛ sɛ attack no ɛyɛ sharp. Yes. Defence nso yɛ very good. Lɔski, adwuma no wɔ soro. Ti lɔski, players egu Arsenal no deɛ, na bench kura ne asɛm ketewa o. Lɔski, ɛkyerɛ sɛ afi EPL no deɛ, sɛ City mu, lɔski, ne Liverpool, Manchester ne Chelsea mu anyɛ hard a, lɔski, aten sɛ since 2005 Arsenal foɔ gye EPL, maybe lɔski sɛ ɔmo andi sɛ wuyɛ nko adeɛ a, ɛkwan no mu da hɔ. Lɔski, ɛnɛ ne bench yɛ very strong. Trossard ɔhyɛ n'ano yi, lɔski, ɔntɛ nya bi mɔ. Martinelli mu ana ɛbɔ ɛsɛ Bukayo Saka kuro bi a mo ndi because lɔski, Arsenal Gyökeres kura asan so aba ana. Lɔski, short bi ɔpa yɛ nya asɛm ketewa. Ti Arsenal deɛ, lɔski, ɔsɛ ɔmo tɛmɛ gye this season. Lɔski, na yɛn kɔ Spain kakra na lɔski, Spain na ehu. Lɔski, Barcelona. FC Barcelona. Barca hyɛ Girona by 2 goals to 1. Ɔmo blɛ. Ɔmo brɛ. Lɔski, na onim ɛbrɛ a mehwɛ line up no na mewura aho kakra. Lewandowski amɔ bi, Ferran Torres amɔ bi, Raphinha amɔ bi. N'anim ade yɛ hu na sɛ mekɔhwɛ deɛ ɔbɔ nine no, player bɛfɛ sɛ Tony Fernandez, 17 years. Fernandez, yeah. Ɔmmu san sɛ na coach ne ka yɛn sɛ baabi aduru deɛ waa na mehwɛ wo nti agya nti yɛde kɔbɔ nine. Lɔski, wɔatumi sɛ wei no nyɛ adwuma ketewa o. Yeah, pressure no so. Lɔski, wohu sɛ ɛtɔ da bi a coach sɛ na awerɛho kakra o sɛ wotwa bet no wanhwɛ saa nneɛma wei nyina wobɛtumi afail. Kɔde with players na mekɔmɔ obi a nyɛ start nti nipa a ɔbɔ nine no ɛyɛ Tony Fernandez. Ɔmmɔɔ nine koraa da, ɔn start koraa da, but the first time coach ne nyɛ obi a ɔbɛboa no. Onya ne mu gyidie. Onya ne mu gyidie sɛ ɛsɛ ɔstart. Na wonim biribi tɔrɔ bi a wobɛsɛ Rafi na ebi a Rashford aba kakra sɛ ɔde experience no ɛbɔ kakra kakra kakra. But lɔski, sɛ wonya team a ɔmo give you up a, sɛ ɔgye ɔmo di paa. Barcelona team, lɔski, kuta ɔmo mprempren no, sɛ nka ɛnyɛ Barca na ɛyɛ Barca, lɔski, kɔmbɛ lose game no. Ɛna Barcelona nso nyɛ a team a sɛ ɔma young player opportunity a ama atumi akyerɛ biribi. Obetumi akyerɛ biribi ama ho sɛ bɔɔl no no bɔ. Sure. Lɔski, na wotumi sɛ ne mpanimfoɔ ne bullying deɛ, but lɔski, na it wasn't an easy game. Na lɔski, wonim ɛberɛ a Ronald Araujo ba mu no, ɔsɛ ɔka kyɛ coach, coach ne ne kasa na ɔso ɔno no ɔsɔ nyina na ɔbɔ nine na nti coach mi sɔ mi nkɔmɔ nim kakra na ɔso no problem. Lɔski, wei bɔɔl na wɔhyɛ yɛ na ɛyɛ strikers goal na ɔhyɛ yɛ no. Lɔski, nti na Madrid fan bi na wɔn sɛ ɔka eyi ti Barca fo di saa place wei akɔhyɛ goal nam sɛ wow. Lɔski, nti ɛkyerɛ sɛ afim La Liga ne deɛ, lɔski, ɛnyɛ easy. Ɛna wei ne prepare for the El Clasico. Na mi adoma Barcelona, Real Madrid, lɔski, ɛnyɛ adwuma ketewa. Lɔski, so Barca de aten sɛ, lɔski, so far team no epira bɛmɛstina. Lɔski, data Flick ɛ manage sɛ kwan bi aso betuma di nkunim. Lɔski, Real Madrid, Madrid so deɛ, lɔski, ayɛ hu no matter fia na asa away. Mbappe ne deɛ ne gya na so. Lɔski, yabɔ nine matches La Liga nim, nine matches ɔn game wɔn bɛbɔ biara no, Madrid player na nya man of the match. Nine matches, ebi nkɔ baabiara. Mbappe gye dodo ne nyinaa. Mbappe agye seven, Vinicius agye two, ebi nkɔ baabi mu na akyɛ wɔn di afa. Deɛ Mbappe yɛ no de ɔde wura Champions League ne mu a, ɛbɛyɛ hu wɔn. Lɔski, Mbappe is on fire. Kylian Mbappe is on fire. Lɔski, na mihu ni sɛ Xabi Alonso na turn nneɛma around. Sɛ ɔbɛka yi a, Carlo Ancelotti wɔ hɔ no, na yɛ bisa sɛ na Mbappe na ɔbɔ sɛn, ebi sɛ ɔbɔ wings kakra te aseɛ na ɔbɔ 10 bɛ, Lɔski, na ɔbɔ nine bɛ. Nɛ no wɔn na yɛ mobile baabiara ti confidence na abɔ sensɛn. Lɔski, sɛ Mbappe ne deɛ sɛ onya ne fɔm gyina so kɔ n'anim a, afei bɛ ehu. Wama no free role. Yes, na mu yɛrɛ bɛtumi ayɛ bi ayɛ. Ɔtae wɔ ha baabi a ɔnam, Lɔski, and telepathy players nso atena ase. Lɔski, ɔhyɛ goal kɔ a, the way ɔmo si jubilate no. Tafi, Lɔski, Madrid deɛ, we were 24, we were 22, 2 points difference. Nti drop points a, yɛ kɔ agya o. So Lɔski, ɛkyerɛ sɛ for the La Liga de deɛ, na mi adum a, El Clasico no emu bɛyɛ dɛ pa because Lewandowski, Mbappe, Lɔski, asɛm bi si. Lɔski, mɛ kɔ Germany kakra. Yɛnhwɛ kakra na yɛmbrɛ fie. Vincent Kompany soso, Lɔski, 2 goals to 1. Ɔyɛ adwuma o. Ɔhyɛ Borussia Dortmund ne bi ɛnyɛ easy. Kompany. Lɔski, sɛ wonim sɛ ɔpanin ɔlose game. Dabi, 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 dabi. In all competition, ɔhyɛ bɛyɛ 40 goals, wakɔnsi bɛyɛ four goals nkoaa. Na de Harry Kane nso yɛ ne deɛ ano ɔde. Yeah, Lɔski, na na wohwɛ ɔmo ne Borussia Dortmund a, wonim adeɛ a ɔyɛ Harry Kane. Lɔski, Harry Kane deɛ, season kɔ na wia ɔmove out from the team. Dɔnkɔ yi. Ɔpɛ kora ɔnkɔ. Lɔski, ɔmma at least. Si team sɛ ɛso kakra because lɔski baabi ɔnam no mmoa me. Me ankasa pɛ sɛ menyɛ okay with that. Team ɛso. Ɛɛ menyɛ okay with Bayern Munich. Ada Bayern Bayern Ɛso nyɛ the team ɛso. PR lɔski the focal point. Adwuma ɔyɛ nyinaa akyi lɔski ɛɛ bɛ bɛ ɔbɛbrɛ agu. Lɔski bɛ. Ɔmo ne Sɛ dɔ. ɔ ɔba big team like Madrid or Barcelona. Ita Madrid Barcelona ɔkɔ ada nka wawie. Ɛhɔnom deɛ nka wawie. Lɔski sese yɛ a yɛka yi. Barca fɔ Lewandowski nyini. Wate aseɛ? Sɛ Harry Kane so anyini but sɛ Harry Kane gyina anim hɔ for Barcelona a, wode bisa Barca fans no a, nka adwuma no asi. Ɛna sɛnea Barca foɔ bɛsi atɔn Harry Kane no ne sɛnea Bayern Munich foɔ bɛtɔn no. Lɔski wonim sɛ naano game ɔmo bɔɔ yi, Lɔski mehwɛ positions ɔbɔɛ, ɔbɔɔ But two. you are, you are talking in terms of hype. Eh, hype. Eh, sɛ hype ne yɛde gye Ballon d'Or no, hype a, eh. So apart from sɛ bia Bayern foɔ bɛ hype no deɛ, Eh. woka sɛ Bayern ɛnyɛ team ɛso deɛ asɛ Oh, me me Bayern ne deɛ, wɔn oh, obi yɛ ni wɔn kasa Bayern nso. Bayern deɛ ɛso. Eh, because the way ɔsi bi kan no no. Oh, okay, de bi a firi mu manfam deɛ bɛ Bayern Munich deɛ bigger club te aseɛ. But sɛ yɛn pro yɛn promote player ɛma ne mbɛgye that bigger competition another bigger award no, let's get den. Ɛnɛ sɛ Bayern Munich player gyina ha na sɛ Mbappe gyina ha, Haaland gyina ha Lewandowski, wɔn nyinaa bɛgyina agya. Wobɛhu sɛ ɛbɛwie no, na ɛyɛ Mbappe, Haaland, Harry Kane third. Ɛnso bɛkɔ no Lewandowski, mmɔdenbɔ a Harry Kane abɔ no, na ɛnyɛ adwuma ketewa. Lewandowski, wɔn ne Borussia Dortmund, Lewandowski wonim, ɔbɔɔ two, ɔbɔɔ five, ɔbɔɔ four, ɔbɔɔ six, ɔsan nso bɔɔ ten, san nso bɔɔ nine. Okay. Ɔbɛ pia, Lewandowski wohwɛ positions akwadaa Harry Kane bɔɔ yɛ Lewandowski, na ɛnyɛ adwuma ketewa. Wɔn nyinaa akyi, baabi na ɔwɔ a, woka sɛ baabi Ronaldo huri, ɛm sɛ Ronaldo kɔbɔɔ Juventus no, ohuri kɔɔ so pem bɔɔl bi sɛ wɔn calculate eh, mathematics bi nyinaa. Sɛ nka Harry Kane wɔ teams akɛseɛ no mu bi anaasɛ teams no a ɛwɔ din paa a wɔtumi promote players no a, Lewandowski nka ɔpanin adwuma a ɔyɛ this season no deɛ nka because wɔde ka gye Bundesliga nti wɔde ka gye title nka asan sɛ ɔde Three Lions fo ɔde sɛ bɛkɔ wɔn anim. Lewandowski nka aten sɛ nka asan nti Harry Kane deɛ Lewandowski adwuma a ɔyɛ no deɛ ɛyɛ brutal ɔyɛ adwuma paa nti yɛn ho hyɛ deɛ aka no sɛ pira biara mba mu ɛno ne adeɛ a ne yɛbɛhyɛ fɔ na ɔne Jackson lɔski nti Jackson so nam ne nkyɛn ɔn so amo hu ɔn sɛ antɔn no kora nka ewu saa wasa brutal lɔski nti so far mi sɛ kakra lɔski Chelsea na ase ayɛ mɔbɔ kakra. Dabi short one on Manchester United. Ɛɛ eh, Manchester. So far team na yɛ kɔ sɛ. Ah lɔski ɛɛ Manchester lɔski Manchester ayɛ adeɛ. Mm. Tactically ma yɛ mɔ obi na mo room aba so. Lɔski ade baako a mi hu yɛ against Liverpool no wonim sɛ. Ibrahima Konate ne Van Dijk wɔn wa paa. Na during the game na Anesota decide sɛ sɛ duru hɔ deɛ ɔyɛ deɛ na ɔma na ɛbɛyɛ Sesko. Mhm. Nti duru hɔ Ibrahima Konate ne Van Dijk bɛyɛ dɛ bɛyere no. Mhm. Na coach nsa sɛ daabi. Ɛyɛ Messi Mount Mbeumo and Kuna. Kuna no perform ne bɔɔl no bɔ soro bɔɔl koraa wɔmpem. Losky nti wotumi sɛ tactically coach ne hu ne sɛ sɛ saa na ɛte deɛ sɛ meyɛ changes bi a ɛma players na yɛ dɛ abɛ struggle wɔn ntumi nkye Sesko nhyɛ baabi na memfa Kuna ntɔmɛnti wɔn. Look at the first goal na ɛbaa no bɛɛbɔ ɛnyɛ adwuma ketewa. 3 minutes time. 3 minutes time na look at Maguire so bɔɔl no defenders ti gyina no ɔgyina na ɔde bɔɔl no atum dadaada. It was sim and aside that wey go keeping area no nso a and the confidence na san so aba baabi a na ɛha adwene paa baabi a na medwen ho paa yɛ saa place no. Ɛnyɛ easy. Manchester have been struggling sɛ keeper ɔbɛda pɔ mu de ama wɔn. Losky Semens no deɛ wohwɛ Losky two games a wɔda no wo rate na wonim biribi baabi a mehwɛɛ no woma no 8 over 10. Ɛno adeɛ yi 8 over 10. Losky ɛkyerɛ sɛ Semens no deɛ he has been a player. Yeah, wɔn bɔ bɔ paa wɔ wɔ player wɔ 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 keeper very calm ɔmpere ɛsoro ɛfɔm baabi ɔsɛ keepers ɔmu wa no yɛ adodo na ntumi nkye ɛfɔm bɔ aten Losky baabi yaa Losky Semens no deɛ ɔyɛ fine goalkeeper. Oh, mo yɛ saa yɛbɛsa asese adwene kasa deɛ mo ka no me keeper ɔnyɛ adeɛ but yɛyɛ nneɛma bi kakra deɛ. Mo nni biribiara ka sɛ ɔyɛ adeɛ anaasɛ ɔnyɛ adeɛ. Yɛ two games yɛ two games yɛde asɛse no. Me deɛ me sɛ ɔyɛ ade bɛyɛ two games. Na na wobɛka kyerɛ me sɛ wode Liverpool deɛ na ɛbɛgyɛgye no. Ɛɛ. Nti na mebusa wo sɛ wohu Manchester game no sɛ na mepɛ sɛ mede wo kɔ hɔ. It wasn't bad. Sɛmɛnsa no deɛ Lɔski mɛbɔ n'aba so. Okay. Ɔyɛ adeɛ but mo na mo yɛ boniɛfo bɛdu baabi na mo sa apam because bɛhu Yɛn ne keepers David deɛ. Yie ne Onana yɛte ɔmo nka Yɛ mo mo pa mo. yɛ mo mo tena kyɛ. Mo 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 tena kyɛ dodoɔ Yɛ mo Onana ɔdi mfie sɛn. DJ ɔdi mfie sɛn. Onana Na ɔdi Onana mfie ɔka sɛn. na ɔyɛ adeɛ. Na ɔna ɔnyɛ adeɛ. Keeper wei na ɔne ɛyi Sɛmɛnsa ɔna yɛ adeɛ. Hwan? Onana wo ngu a ɔda. Onana mate sɛ ɔba Chelsea Ɔba puu. Lɔski deɛ nso ɛyɛ Chelsea sɛ red card no nso yɛ adɔso. Ɛno no Chelsea ɔsɛ Chelsea is too much. Baabi a meka sa Adena kɔ undiscipline ana. Eh, Lɔski one thing a mahu ne sɛ ɛwɔ sɛ Chelsea foɔ pɛ some ɛkwan bi de to fa so wote aseɛ. There should be a law sɛ players na wanyɛ discipline a Lɔski ɔsɛ etumi at least sɛ ɔhyɛ a deɛ ebi deduct bi anaa games bi kɔ because onim sɛ player bi wɔ hɔ a na wadi sase bi a game wei koraa bɛ ɔmmɔ na wahyɛ da kɔtwa obi red card bɛyɛ four five games. Ɛnɛ Chelsea bɔ bɔɔl a na yɛtwɛn sɛ Player no bɛnya red card. Na sɛ ahwɛ boys no koraa bɛ bɛ gya win. Ɛde bɛ kotwa red card. Chelsea ɛsɛ mo ho sɛ manfo koraa frɛ eh, red card FC. Eh. Very bad. Ti attitude no lɔski. Game biara. Game biara. Games atoɔtoɔ bɛ 4, 5 games de red card nko. Ɛsɛ yɛn a yɛ koraa manfo bisa sɛ next player ɔbɛgye red card yɛ hwan ya. Which is very bad. Lɔski need to be disciplined. Players no gye ɔmo life mu ma lɔski. Kɔ bɔɔl koraa na player yi Malo Gusto deɛ yi. Player no kɔ ano ɔmmɛn hɔ baabi a o. Odi amirika saa bɛ sa n'ase. Nfaso biara ni so. Wahyɛ 3-0 deɛ na wogye. Mo a mo ahyɛ aseɛ kan deɛ yɛ deɛ. O dabi, Chelsea, that's how we are. Na me se. Chelsea fɔ deɛ nfa asɛm hyɛ mu. Wonya adeɛ bɛka sɛ wonya adeɛ. Mebɛka asɛm. Na wonim Chelsea fans ana? Mebɛka kyerɛ mo sɛ mo players na asɛ undisciplined. Yɛne ɛbɛ yɛbi yɛ accepting good faith me se. Nti mo agye atum sɛ undisciplined attitude bi kɔ so. Ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Deɛ wɔn ni sɛ yɛne yɛhu no sɛ players initially ne yɛhu sɛ nneɛma bi sɛ asɛ deɛ ɛkɔ no na ɛnya adeɛ na asɛ na mehu no sɛ referee foɔ na ɛpɛ sɛ ɔmo ɛha yɛn, but for now yɛn ho sɛ ebi mu wɔ hɔ a attitude no yɛ dɛn, ɛyɛ very bad. Nti Chelsea fans lɔski wo ammɔ ne yie a, yɛbɛtena ha aka woyɛ adeɛ a yɛne yɛbɛka ate. Ate ebi ne sɛ Enzo Maresca otu amirika kɔ jubilate a yɛkɔma no red card lɔski, which is unfair, but Malo Gusto deɛ ɛyɛ fair mete aseɛ. Okay, mate. Mame na wase na yɛmfa ɛberɛ no aka no nso mmerɛ fie. Bugatti ɛna yɛte ne nka waberɛ a ɔno nso ahwɛ games ahodoɔ a ɛtumi ɛtɔ dwa na wɔtwe awieɛ ɛde ama yɛ no. Yɛbɛ fie na yɛbɛhwɛ Ghana Premier League. Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛno a defeat a ɛtumi kɔɔ so Accra Sports Stadium ɛne deɛ aka bi ɛna sabere yɛde firi fie ɛnso ɛba. Dan City Natural Mineral Water nsuo no wɔtwa ma so na wɔtwe awieɛ event ahodoɔ anaasɛ dwumadi a ɛtumi ɛtɔ dwa nyinaa no nyame so no kuro ni nsuo wei ɛna baabi a wɔbɛfɛ biara obiara sɛ Dan City, Dan City Natural Mineral Water ɛyɛ nsu pa, ɛyɛ nsuo a ɛbɔ apɔmuden ho ban. Enti mepatwɔ sɛ wote me nka na nawotwe a yɛakyi mo so no dwumadie no ɛbɛba so a, mepatwɔ yɛ Dan City nsuo no ɛna mekamfo ɛde ama wo. Fridge no sɛ wobɛtɔ nsuo ɛde aku mu a, bɔ mmɔden sɛ wobɛtumi afrɛ mpanyinfoɔ na wɔde wo deɛ no nso abrɛ wo. Number no yɛ 0596 60 47 43 na mepatwɔ wɔn nso wɔatumi afrɛ. Na Amo Carpet deɛ, latest in town. Amo Carpet adwuma no wɔhyɛ aseɛ ɛnyɛ nnɛ. Adwuma no a wɔbɔ no ano ɛden. Ɛba sɛ woolen carpet ɛna wopɛ a, ne nyinaa ɔnsa bɛtumi aka bi. Ɛnɛ wallpapers no ɛne yɛnhyɛ da mpenti dan mu saa. Wallpapers no na wode design dan mu hɔ na ate bright nhyɛnhyɛn na biribiara nso ɛrekɔ nkan ɛnso ɛtumi deɛ ma wo. Na mepaakyɛ ba no sɛ curtains a wotɔ nyina no wɔn nsa bɛtumi aka bi. Ɛyɛ fan ɛna wopɛ anaasɛ mepaakyɛ wodeɛ no mop anaasɛ brush no ne nyinaa wɔn nsa bɛtumi aka bi. Frames ahodoɔ masa mekɔgye bi na wode design ne me dɛm kamakama. Ɛba ne sɛ mepaakyɛ wodeɛ no ɛyɛ brand, ɛyɛ cartoons no ɛn anaasɛ curtains ahodoɔ nyinaa no wɔn nsa bɛtumi aka bi na biribiara yɛ kamakama. Na mepaakyɛw ɛba ne sɛ shoe, ɛyɛ mepaakyɛw lock ahodoɔ nyinaa no wɔn nsa bɛtumi aka bi. Na mepatwɔ woba na stuffing chair covers ahodoɔ, ɛba ne sɛ mepatwɔ wopɛ ɛyɛ green grass, ɛyɛ carpet a, ne nyinaa wɔn nsa bɛtumi aka bi. Red carpet ne nyinaa ebi wɔ hɔ. Na wall tiles, floor tiles, ɛna mepatwɔ wall, mepatwɔ wei no ɛnso yɛ wɔ ɛyɛ partner ne nyinaa nsa bɛtumi aka bi. Wardrobe ahodoɔ nyinaa wɔde ase wei nyɛ nnua deɛ no bi a wotumi sɛ rɔba plastic hɔ no ne nyinaa ɔrekɔhyehyɛ wɔ ɔdɛm hɔ na biribia nso no ɛtumi ayɛ kamakama. Center table ahodoɔ nyinaa, ɛban sɛ bed spread anaasɛ bed sheet ne nyinaa wɔn nsa bɛtumi aka bi. Ringing bell ahodoɔ anaasɛ ringing light ahodoɔ nyinaa ne nyinaa ɔpanyini ne ɛnso ɛtɔn bi ɛde ama ne nneɛma a ɔtɔn ne tɔn so. Wodeɛ no sɛ wode w'ani kyerɛ mu ɛwɔ sɛhwɛ dwo no so ɔman hene na blɔnsan no aseɛ hɔ a ɛna mepatwo ne dwumadi ne kɔ so. Number no yɛ 0543 22 99 24, 0243 22 99 24 na mepatwo na nso woatumi afrɛ McDonald's Ventures sɛ bla na ɔkɔ na so ɔyɛ wokɔgye ntadeɛ ne bag ahodoɔ ne mpaboa de afa ho sɛ tete na dwumadie wonya ahyia ase a ne yɛde yɛn nhyɛ tenetene so ɛsiane sɛ wahofasuo ne da mu soronko. Na mepatwo no akyire no ɔkɔ na wɔn nso wasan so akɔgye keyboard ahodoɔ, ɛba ne sɛ mepatwo tablet ahodoɔ nyinaa no, mouse, ɛyɛ Bluetooth ahodoɔ nyinaa no wɔn nsa bɛtumi aka bi. Na mepatwo no akyire no ɔkɔ na secret cameras, television ɛne quality mobile phones. Na polybag no wɔn de design one aba, ɛnya nsɛm ketewa koraa. Mepatwo mpoma mu wɔn de cocobot ɛna edi ɛnum hwɛ. Nama no yɛ 0243 73 32 24 na wafrɛ KIT Solutions. Na yɛnim na yɛkɔ Kumase. Yɛdi akwaniaba pahwe pahwe kaa mu tena no koraa mpo ayɛ hu na yɛkɔgye quality mobile phones a mebakyɛ ne nyinaa no KIT Solutions ɛde qualities naba ne deɛ no yɛ quality nyɛ quantity. iPhone type biara bi wɔ hɔ na Samsung anaasɛ Samsung phones ahodoɔ, Infinix ɛna Tecno phones ahodoɔ nyinaa no wɔn nsa ɛbɛtumi aka bi na ɔrekɔ na mepatwɔ wakɔgye wo deɛ no wɔ atufoɔ buo mu. Na mepatwɔ sei na teɛ wode ɔne kyerɛ mu sɛ twetwe no ase a wɔne mɛkɔm ɛna ɛtiɛ no hwɛ. Number no yɛ 0245 0245 40 41 40 na mepatwɔ wɔn nso wɔatumi afrɛ na biribi ayɛ kamakama. Boss Macro Credit sikasɛm ɛnɛ na yɛnim yɛkɔpɛ besia agye sɛ wɔagya padeɛ no yɛbɛhwɛ ansa na ɛma wɔbɛsia ansa na mepakyɛ ma wɔbɛsia no agye sɛ abusuapanyin toto ntoma gu so. Ei, ade no ehu. Mepakyɛ meka sɛ ɔrekɔ na wode Ghana Card adi akyi akɔpɛ besia na wɔadwuma woyɛ no wɔatrɛ wɔahyiam na mepakyɛ no akyire no wɔsan so boa ma susu no yɛto sika no ɛtom nkakra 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 saa ebi baabi no na awoma bebree ne yɛkɔyi sika no na yɛde adi adwuma. Number no yɛ 0596 92 0833 na mepatɔ wo nso afrɛ Nkenya Herbal Clinic. Yɛkɔ na yɛkɔ wo so yadeɛ no nyinaa gu yɛmfa yadeɛ ɛnkɔ ɛnhyɛ nso mfa ma wodeɛ no. Ɛyɛ gono, ɛyɛ syphilis, ɛyɛ waist pains, ɛyɛ stroke, sciatica, anaasɛ mepatɔ wodeɛ no ɛyɛ koko o prostate, ɛyɛ cancer, hepatitis A, B, C, mepatɔ hypertension, diabetes, anaasɛ wodeɛ no ɛyɛ rashes, asthma ɛna typhoid. Mebakyɛ w'ani ne ho adeɛ yie a wɔno ɛna ɛhyehyɛ ɛde ama wo. Menstrual disorder, menstrual pains, ɛba ne sɛ penis enlargement, bɛrima no wobɛsi pagya ma wodeɛ no yɛ kɛseɛ te sɛ timadua ne nyinaa wɔyɛ ho adwuma. Mpam agorɔ bɛrima wasa wɔnyɛ adeɛ bɔ adwuma na ɔbaa no ɛnka tons ɛwɔ mpɛ mu. Na mepatwɛ wokɔ a wɔn mfidie a wɔde hwɛ nipadua no mu. Number no yɛ 0243 71 93 85. Fɔde kyerɛ mu Sɛhwe Bɛkwae Atwoma wɔn ne Assemblies of God asɔɔdan no ɛna di ɛne hwɛ ɛnso ɛwɔ hɔ. Na Dawud herbal product Dawud 360 capsules ɛyɛ waist pains ɛne mepatwa ho tutuo ho adwuma. Ɛba no nsa wodeɛ no mepatwa ɛyɛ wo sisi ɛna ɛyɛ wo ya, general body pains ne nyinaa no yɛ Dawud ointment ɛna mekamfo ɛde ama wo. Na mepatwɔ Dawud herbal mixture no ɛno nso ɛtreat yɛne ɛyɛ so appetite no yɛtumi fa bo ɛdidi ulcer ɛtu aseɛ. Ɛba ne sɛ mepatwɔ deɛ no mɛwerɛ fever ne nyinaa ɛyɛ ho adwuma. Ɛyɛ 0244 88 64 37 na mepatwɔ wɔn nso wɔatumi afrɛ. Na Nyame yɛ atom a dwumadie no nso ɛba so bosome yɛwie yie a ɛyɛ mepatwɔ Sɛhwe Adum Afia Primary A wɔn de mfinhyia 60, ɛyɛ 60 years anniversary ɛna Nyame yɛ atom a ɛba so. Nana Kwaku Aduhene anaasɛ wei no, yes, Nana Kwaku Aduhene the second, wɔyɛ Adum Afia hene. Wɔn nso bɛtiatia kyakyɛ mu atutu ntoma gu so ɛma Nana de nanam nyam ɛbɛboa dwumadie no. Nana Yaw Ɔpɔn Kyekyerɛku the first, ɔne yɛ Nzara hene. Nana nso ɛba Mr Benjamin Asiedu Akɔntɔmla anaasɛ wei no ɛyɛ District Director of Education, wɔn nso ɛbɛboa. Honorable Pius Kwame Nkoa, wɔn nso ɛboa ma dwumadie no ɛtumi ayɛ krabɛhwɛ. Ɛna Honorable Joseph Apia, wɔyɛ DCE ɛde ma Akɔntɔmla district no. Na former MP Honorable Alex John Aboa Tete, ɔno nso bɛboa. Ɛna Honorable Amoa ɛyɛ Yansen, ɔno nso anaasɛ Yansen, ɔno nso bɛboa. Ɔyɛ DCE a wɔatwa mu ɛde ma Akɔntɔmla, wɔn nso bɛboa dwumadie no. Honorable Patrick ɛyɛ Ahotɔnyɔ, wɔn nso ɛyɛ circuit and presiding member ɛde ma Ɛdum Afia, ɔno nso ɛbɛboa ma biribiara ayɛ kamakama. Honorable Yemano Edu Amankora, ɔno nso ɛyɛ Nzara Dum Afia electoral area assembly man a wɔbɔ adwuma hɔ no ɛna headmaster ɛyɛ Mr Gideon Owusu. Wɔn nso ɛwɔ deɛ buga bɛka kyerɛ sɛ ɔno deɛ no African way ɔfa ne simple na ɔde akɔgyina mu. Na Yansen Herbal Center ɛde Yansen Mehyɛ draba ɛba no sɛ typhoid fever, menstrual pains, malaria fever ne nyinaa ɛyɛ ho adwuma. Na Yansen Natural Capsules ɛba ne sɛ mpam agorɔ ho nsuo ɛna agyene mebatɔ phyto capsules ne nyinaa ɛyɛ ho adwuma. Gono ɛne candidiasis, syphilis ne nyinaa no ɛyɛ phyto no ɛna yɛkɔtɔ. Na co capsules ɛyɛ sisi ɛna ɛyɛ ɔyɛ koko ayamtim. Nama no yɛ 0244 72 35 41 na nso watumi afrɛ. Active Point Dental Clinic sɛ bla. Wo se no wɔn na ɛresiesie na wɔn asiesie wo se no adi n'ani de ama wo. Nti wo se no kala na wonhyɛ da hu deɛ no yie a, maka kyerɛ wo sɛ wiase a wɔn adeɛ baako a wontumi nkɔ serɛ ɛmfa ntu kwan ɛyɛ hyeɛ. Nti wo deɛ no hwɛ na siesie na di n'ani na biribiara nso no ntumi nyɛ kama kama. Wo se baako atu a, wɔn de foforɔ ɛrehyɛ de ama wo. Ɛbɛn no sɛ wo baakyɛ wo deɛ no ntokuro ntokuro ɛbɛdeda wo se no ase a, ɛno nso wɔyɛ ho adwuma. Namba no yɛ 0554 57 17 79 na mepatwɔ woafrɛ. Na Agalifa Herbal Mixture, Agalifa no yɛakyɛ mu mmienu, yɛwɔ red one ɛno yɛ men, green one ɛyɛ women. Ne nyinaa ɛbɔ adwuma paa, na men no ɛbɔ adwuma de sɛ sogyani no, ɛna mepatwɔ green one no ɛnso yɛ women, ɛbɔ adwuma te sɛ poosini no, na wotumi sɛ woka bom na egu nipadua no mu a masa otumi sɛ dwumadie adie no ɛnya nsam ketewa, typhoid etu aseɛ, malaria fever, ulcer, syphilis, gono ɛna menstrual pains ne nyinaa ɛbɛyɛ ho adwuma. Wobɛbo adwuma wɔ mpam masa. Ɔbaa otumi sɛ yes, wonni atenka aduro no, women no kwagye bi na watenka nsɔle waka. Namba no yɛ 0242 02 48 40 na mepatwɔ wo nso no watumi afrɛ no, biribiaa ɛnso ayɛ kamakama. Nnwuma kuo wei adaroma ɛna yɛde fisɛm no ɛnso ɛbrɛ wɔ ɛnɛ awie yi ɛwɔ show yi so a ɛnya asɛm ketewa. Ghana Premier League no, one outstanding game ɛnso gu so a ɛretwa gu. Bibiani Gold Stars ɛne Heart of Lions ɛwɔ Dance Park, yɛde ɛmo nsɛm ɛnso ɛbrɛ ɛne results no. Anɔpɛ Bugatti ɛyɛ ho adwuma. Hearts of Oak ɛwin ne 2 against Berekum Chelsea. Yɛbɛdi mu nkɔmmɔ pii na yɛbɛhwɛ ɛyɛ table no. Na Kumase Asante Kɔtɔkɔ wɔn nso nyɛ adeɛ a nneɛma nso ɛkɔ yie ɛde ma wɔn nwura. Yɛde mo nsɛm nso ɛbrɛw ɛwɔ dwumadie yi so a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Nti Kofi. Yes sir. Yɛwɔ fie. Ghana Premier League ne mu ayɛ de. Kumase Asante Kɔtɔkɔ wɔn nso nwura nneɛma ankɔ yie. Ɔsi nya bɔtire na yɛhwɛ mu paa. Sɛ wohwɛ Kumase Asante Kɔtɔkɔ game no, first half and the second half, den na Kɔtɔkɔ anyɛ ne yie a wɔtumi elose one no? Yeah, Losky, going into the game no, Kɔtɔkɔ team no esua adeɛ m sɛ n'ano weekends yi nkɔmɔtwetwe atwetwe na wɔ ha no sɛ this is how a WAC foɔ anasɛ North Africans foɔ no esi bɔ wɔn bɔɔl. Na saa nkɔmɔtwetwe atwetwe na nyinaa no, Losky, players including the coach, wɔn sua nneɛma firi mu paa. Ma maame nfa wei ntwim sisi a me ne wo kasa yi a, baabi ne Gold Stars ahyɛ baako. Okay, Heart of Lions. Wɔn ahyɛ Heart of Lions ka baako. First half 39 minutes ɛna wɔn abɔ. 11 Wonders nhyɛ bi, Karela United nso nhyɛ bi. Ɛntoa so. Okay, let's get during the first half, ɔn sɛ Kɔtɔkɔ na ɛbɔ wɔ fie. Ɛno nti na ɛwɔ sɛ kwan biara so ɔmo tua so ɔmo tumi anya na early goal. Wɔde ate aseɛ eti sɛ ɔhwɛ game na first half, Kɔtɔkɔ wasn't bad. Kɔtɔkɔ wasn't bad for the first half. Players nyinaa decide sɛ ɔsɛ trust etumi nya first goal. But deɛ aka ne sɛ deɛ na ɔbɛ convert adeɛ no de ato ɛtɛn was the problem. Let's go hwɛ Peter Amidu akɔ. Now I was wondering the reason why say he wasn't bad sɛ ɔbɔ Ghana Premier League a, but edu CAF competitions na Losky, he was finding so difficult. That's the problem. If you say wohwɛ mu ne Kwara kora mpo no a, na nyɛ bad o. Even kura mbɔ no wɔ Accra no, first game against Kwara, Losky, coach no Tunde ne kan sɛ ɔno ne player ɔmo kɔ Nigeria ɔbɛhwɛ ne yie paa. But do ɔmo ba ha no, Losky, work for nura game no na I wonder the reason why. Na yɛ tension ana? It was tension. And Losky said that mehu ne sɛ Losky, coach no tactically, first half ohunu na mi bɔ player bi yɛ fɛ obi Luch ne saa Muri mu no, they were tormented full backs no. But odi sɛ Losky ɔbɛ yusu saa Musa no sɛ na bɛyɛ Losky saa number three no ma ne nim bebrebe. But ati ase so tactically, I think Losky na coach no wasn't bad because in the starting 11 onya ne yɛ. It wasn't bad because one na bebree na ebusa sɛ debi nti na ɔde net bɛ start yɛ, sorry, ɔde Walid Neema na wɔn fa net na ɔsɛ dɛ wɔyɛ the height of the players na sɛ wɔn wɔn sɛ Bakas no other players wɔn Losky midfielders no wɔn ha adwene. And sɛ wonya Walid Neema na Losky ɔno nso height no nso nyɛ ɔda bad a, ɛkyɛ sɛ Losky wɔbɛtumi control fifi hɔ kakra. But wate aseɛ ti na nam so ɔma ɛyi saa player midfielder yi ɛntwi ama me start. Wate aseɛ ti Losky ɛkyɛ sɛ coach nso ehu team no ɔmo strength ɛna ɔmo weakness. Nti Losky, at least the first half no deɛ, it wasn't bad, but Losky, second half no, ɔmo hu ne sɛ one ɔmo bɛtumi ne Kotoko team nabɔ. WAC foɔ no. WAC foɔ no. Ɛno nti. yɛba no yɛ start a yɛntra sɛ bɛtumi bɔ ato atenam sɛ yɛhyɛ goal a yɛbɔ frustrate wɔ mu. Okay. Lɔski mu bɛyɛ na ankyɛ o. Yeah, ankyɛ koraa. Yes, Lɔski kɔna na wɔn gya abaka so yɛ obiara ni hɔ. Yɛtu kɔna na wɔn sɛ nkan tete no. Yɛsi three and three pole. Bɛ Lɔski two three na afa pole bɛ Lɔski ɛhɔ ara na bɔɔl no nso faɛ. Okay. Nti Lɔski ɛba saa ya na yɛta kasa keepers no. Ɛwɔ sɛ wɔn te kyɛ obiara baabi obiara nyina. Even kura three bɛ captain yɛ taama yɛ sɛ adwuma no. Ɛni ɛwɔ sɛ obiara yɛ man marking because Yɛtu aba obiara sɛ obiara kyɛ deɛ ɔbɛtumi ayɛ because wodi agorɔ yɛde bɔɔl no bɛto atenam. Woyɛ baabi a Bakasu nyaa bɔɔl no a na obiara ni hɔ ɛsɛ ɔde bɔɔl no bɛto atenam. Lɔski nipa na ɔgyina hɔ na ɔne number sɛ number three position. Eti number three na. Kwan a ɔfaa so techniques a ɔde bɔɔl bɔɔl no. Sɛ na obiara ni hɔ. Eti ɔbɛhyɛ. Dabi sɛ number three na ɔka sɛ ɔna ɔhyɛ pole no mu. Ne ti wohyɛ ɔna wo sɛ number three ne hyɛ pole no wote ase ɔntumi mba but wo no hyɛ pole no wo nsɛ yɛ den a ɔno nso na n'agyina ohun no. Sɛ ohun no sɛ ɛhɔ na ogyina. Sɛ ɔhyɛ pole no mu na ɔmmɛn no. Yeah. Baabi onyaa bɔɔl no bɔɔyɛ no. No, ɔno deɛ wontumi ama yɛ hwee. But ohun sɛ sɛnea ɛka sɛ the moment a two and three afa pole awie no. Okay. Mo a mo wɔ akyire hɔ no sɛ akyirɛfoɔ no kura su a ɛyɛ sɛ defensive midfielders ne bi. Anaasɛ obiara bɛfa ne ne deɛ sɛnea ɛbɛyɛ obiara nya space ɛmfa mmɔ deɛ ɔbɛ because bɔɔl no ɔhyɛ no Lewandowski sɛ nka na nka player bi gyina ne nkyɛn a ɔn sɛ ɔmo nya chance bi ma aborɔ koraa ma player no ambɔ the moment a ɔbɛ ɔbɛ kɔ ne nkyɛn no anaa ɔbɛ bɛn no no that technique ɔde bɛbɔ ɔnya saa chance no mɔ bɛ lɔski nra obi yɛ ni hɔ ɛsɛ ɔta shot ne to atene ɔde aseɛ lɔski no ɔkɔtɔkɔ and give it up ɔmo hyɛ goal ne nyinaa akyi no lɔski ade baako a ne yɛ ka no Africa ha ne sɛ saa nkɔfo mu ɔmo ɔmo bɔ bɔɔl a sɛ wonya opportunity a ɛsɛ ɔ convert mm, okay. Because lɔski mehwɛ list of players a na ɔmo wɔ park no so na lɔski saa Amrabat no wakɔbɔ Malaga mu nyinaa wɔbɔbɔ big teams na ɔgyina park no so ɛnyɛ teams nketewa na nkɔfoɔ no abɔ saa Aziski no wɔ Yanga woka medeɛ ma ɛne Yanga no Aziski no ɔba kurom ha. Teroski place ɔmo park no so deɛ na nketewa biara nim ti saa team wei no lɔski ɔmo yɛ already prepare ɔmo ana kɔ fifa club world cup meboa Teroski sɛ wonya team wei a hwɛ chance lɔski na kɔtɔkɔfo tumi sɛe no na no ne ɛka no ha sɛ saa team wei no sɛ woanhyɛ na onya chance ɔbɛkɔ ɔmo deɛ no kɔ ɔmo hyɛɛ no na nyɛ chance a na ɛfo biara sɛ because dodoɔ no abɛbɔ ato atwene dodoɔ no because yɛbɔ wɔn sɛ ɛfa pole no ho pɛ twi ho ɛna ɛtɔ mu bɛsɛ kɔtɔkɔfo nso nyaa bi a wɔn ntumi anhyɛ hwɛ bɛpɔn yɛn asamba deɛ yi Header no. Header no Losky ogyina pole mu paa. Ɔde bɔɔl no ato atwene. Losky and one thing ɛsan so ha Kotoko ne sɛ Kotoko ni typical number nine. Abɛtamu a ofiri injury na ɛba. Mehwɛ Losky some ntwerɛ bi a na team bi de ɛkɔma WAC foɔ no. Na ɔse one o press keeper na ɔbɛyɛ mistake ɔnya adeɛ. Secondly player na ɔbɔ nine na abɛtamu a no nso so no ne nan yɛ ne ya. Ɛni sɛ ɔhoɔden bi a ɛni ɔti mo ma no tackle ano ɔden. This is how Losky wokɔ work for no insta mm. yɛ Facebook ɛda hɔ. Ɔmo sɛ ɛyɛ house for na yɛ sɛ. O da saa amanfoɔ bi tenke sɛ saa na ɛteɛ. But bɛ Losky. Deɛ tete sɛ ɔmo sɛ house for. Saa na ɛteɛ. Ɔmo ba baabi ɔmo bɛ aduane ɔmo bɛ di nyinaa house for na ɛkyerɛ ɔmo de ɔmo yɛ ɔmo yɛ si ɔmo yɛ si according to deɛ yɛ tie tie bi no. Losky ɛno deɛ baabi yɛ saa na ɛteɛ sɛ kɔtɔkɔfoɔ so kɔ Morocco dɔm kɔto Rajafoɔ no hɔ a Rajafoɔ so bɛtuma ɔmo the same direction. Sɛ ɔmo na ɔmo na ɛte kurom te aseɛ na ɔmo nso ɔmo nka. Ɛyɛ akorafo sɛnea kɔtɔkɔ ne ase rivals yi ara. Eti Losky mehu ne sɛ kɔtɔkɔ team ne deɛ so far Losky ɛyɛ ebi mu wɔ hɔ a ɔmo mu obi da. Afei na ɔmo bɔ cup competition inexperience no dɔɔso. But wei mu ne deɛ they have been consistent. Wei a yɛka ho asɛm yi ɔmo bɛ confederation cup yi Losky next season ɔmo san so aba biem. Consistency bɛyɛ ne deɛ no Yɛbɛwie no, yɛbɛtɔn fa ne yɛgya fa. Pata wate aseɛ? Ɛba ne saa a, ɛbɛyɛ dɛ understand yɛayɛ adwuma. Nti na adabo ne wobɛgya wo bɔ. Next season, wohu sɛ adabo kɔ, wobɛgya wo kɔ, Losky na foforɔ aba. Nti, Losky and Kamara. Eh, red card no wohu ne sɛn? Red card ne Losky, player deɛ, anaa woyɛ keeper deɛ a, sɛ wofiri 18 yard box mu ba abɔnten deɛ a, Losky. Wabɛyɛ player, wonyɛ keeper bio. Wonyɛ keeper bio. Na da biara yɛ a na yɛka lɔski timing time bɛn na keeper sɛ opie time bɛn na ɛsɛ ɔda pom wohwɛ the distance between keep saa atm box n'akyi ɛne bea na keeper no wɔ no a lɔski sɛ nka ɔda pom no anka bɛyɛ okay bɔɔl no a arambat bɔɔyɛ no sɛ wamfa ne nsa anka anka wohu bɔɔl no sɛ nka bɛhyɛ anka bɛhyɛ baabi ɛkɔ ne anka bɛhyɛ ɛno nti deɛ ɛwɔ mu ne sɛ ɛna wampie nso anka bɔɔl no ho ne sɛ wampie nso so anka ɛsi edu ma no chance ma no mɔ kɔnɔ ne esi na ne bɔ so ba nti anya ɔsɛ wohwɛ a bɔɔl no deɛ. Because bɔɔl no mu ne sɛ. Amrabat ne piki gye Asiedu. Ɔne ɔne keeper no. Dabi tie sɛ yɛ bɛ ɛbɛyɛ ne sɛ me wɔ gye sɛ na keeper no nim sɛ bɔɔl no ɛyɛ den a mo mmienu ntumi nfa nti obetumi a because ɔyɛ bi da ɔsɛ de baabi tumi si no ɔba no ɔbɛbɔ tum na ɔkɔ ba wei no sɛdeɛ ɔsi sɛ ka bɔɔl no bɛba no yɛ tia box na nkɔ abɔ no asɛ wobɛgyaw no ayi Asiedu no ho kɔ kan ma bɔɔl no kaa yɛ tia box n'anim akyi hɔ nti no sɛdeɛ na ɔno sɛ ka bɛba no hɔ ntɛntɛm na anya ama na ɛsɛ wɔnya so asra awie player no na player no tu afa no so saa de kɔyɛ ti ɔn sɛ distance na Asiedu ɛne Amrabat ne kɔpɛ but berɛ no a bɔɔl no bɛduru saa sɛ obiara pɛ kura kɔfɛ no na sɛ na Amrabat mmirika no ɛmu yɛ deɛ kyɛ Asiedu na ɔsɛ keeper no ba bɛgye Asiedu, wote aseɛ? But the moment ɔduru na ɛsɛ Amrabat na abɛn bɔɔl no ho agya no na ɛsɛ ɔpagya bɔɔl no fa no so nti lɔski mmirika na Asiedu no bɛsɛ nka na nka Asiedu no wɔ fast mmirika lɔski nka ebi otumi clear bɔɔl but I think sɛ lɔski football deɛ saa na ɛteɛ. Ɛtɔ bi a sacrifice, wote aseɛ. Suarez saa na ɔyɛɛ na ɔkɔ Uruguay yɛn si ne fam, wote aseɛ. Beloski obi a firi obi ma me Koloski me me trust Aziz kura kyɛ Kamara. Okay. Oh yes, me trust nkyɛ Kamara. Onye no me me no obi a me oyɛ keeper Losky obi a oti me bedi wɔdan sɛ Kamara da pole ma sometimes no saves a wohu sɛ ehu no ɔbɛyɛ. Deɛ soft Losky otumi sɛe no. Hwɛ short na Losky Aziz ki shot bi ɔbɛ left shot bi ɔde fa player baako han mu shot ɔtɛ left nka na obi a nka betuma atɔ atena mu ti Aziz ne kura ɔnyɛ bad wɔ akyire ti Kamara mu sɛ maa yɛ videos bi a na ɔpie na wayɛ frustrated bi asɛ na ɔsu bi ɔte ase bɛt sɛ ɔbɛhwɛ game ne bi ɛɛ ne ha no na ɔbɛtale ɛyi do ho ɛɛ osu Peter ɔbɛtale ɔmo si second Peter ɛɛ second Peter na osu ɛɛ ɛɛ normal yi football ti lɔski ɛɛ biribiara bɛtuma si Kɔtɔkɔ ɛlusu a 1-0 deɛ. But Losky, I think sɛ ɛha adwen, ɛha adwen but wɔn prepare for the next round. Okay. Football sɛ wɔn ba abɛwe ne yɛ no, biribiara bɛtumi asi. And one thing I affect Kotoko ne sɛ the supporters wasn't around. That's the problem. Sometimes the number 12 no nso boa paa because nteateamu a nkurɔfoɔ ɛbɛgyeɛ no. But yɛto yɛn ani a mfimfini kakra bi na esi hɔ pole akyi VIP hɔ akyekyekye mu saa wote aseɛ. Ti ba no Sadowski players no koraa confidence wɔn bɛbɔ no koraa na Ayɛ nsɛm pii tumi deɛ. Okay. Boys no lɔski mi blame obiara. Obi wɔ ha ɔmo obi da. Ne first time nie. Wakɔ Morocco lɔski ɔmo nye team ketewa. Okay. Kotoko team na yɛ adeɛ. Okay, ɛbrɛ no yɛhwɛ ɛyɛ Ghana Premier League no yi. House of Folk ɛkɔ wini to ɛyɛ ɛyɛ against ɛyɛ Berekum Chelsea. Yeah. Sise deɛ ɛnwɔn ho. Sise mɛ kan mu naa. Berekum Chelsea tɔ so 16 4 points. Sanbɔdu deɛ. Yɛnhwɛ table no quick one. Okay. Medeama 13 edi kan, Aduana Stars 12 points ɛtɔ so mmienu, Hearts of Oak 12 points ɛtɔ so mmiɛnsa, Heart of Lions enya mmɔ nwie deɛ, wɔn tɔ so nan 11 points, Young Apostle 10 points ɛtɔ so enum, nsia ɛyɛ Samatex 10 points, nson Bibiani Gold Stars mmɔ nwie, wɔn wɔ 9 points, nwɔtwe ɛyɛ Karela United nso wɔ 9 points, nkono nso Kɔtɔkɔ wɔn wɔ 2 games a so wɔn bɔ. Wɔn nso wɔ 8 points. Edu, Hohoe United wɔ 8 points. Du baako, Visions nso wɔ 8 points. Du mmienu, Suaduro Oblast 6 points, 12 position ɛna wɔn da. 13 nso yɛ Bechem United 5 points. Ɛna 14 Nations FC wow nso wɔ 5 points. Ɛna 15 position Dreams FC wɔ 4. Berekum Chelsea 16, Eleven Wonders 17 ɛna Holy Stars nso ɛda 18 position. Ɛkyerɛ sɛ afe yi Lɔski Berekum Chelsea ɛ wɔn mu ayɛ den. Sɛ wɔbɔ do deɛ ɛɛ very bad. Ɛsɛ Lɔski wohwɛ in terms of meetings for about 11 games a Hearts ne Berekum Chelsea awɔ Lɔski Hearts awɛ ne 7. 4 draw Lɔski menim deɛ esie and Hearts Lɔski wonim sɛ 6 games ne ɔmu kɔ 5 bi na ɔmu ahyɛ 2 nti 6 games na afei na ɔmu ahyɛ 4 goals wote aseɛ and 2 unanswered last season ɔmu sɔ akɔhyɛ bɛyɛ 3 nti Hearts ne Berekum Chelsea deɛ Lɔski when they are meeting no and one thing na Lɔski me ɛyɛ m'ani sɔ ne sɛ Hamza Isa ahyɛ goal for season yi hyɛ aseɛ afei na mahu sɛ Lɔski hu sɛ ɔyɛ player na nka Hearts fɔ no depend wɔ ne so paa ɛno ne problem no. Ɔ use Frank Duku mu ne other players no ɛne ma Oyewale so yɛ adeɛ ti no skia ato sɛ afei nea ahyɛ aseɛ ɔte aseɛ but sɛ ɔbɔ do deɛ nea ɔhyɛ aseɛ ɔyɛ no very bad because Dreams FC ɔno nso ɛwene against Nations 2-1. Okay. Nti baabi a coaches a yɛgye ɔmo di sɛ ɔmo bɛtɔn ayɛ biribi no sɛ ɔbɔ do deɛ ɛnyɛ mmoa sɛ anhwɛ a sɛnea yɛpam ade Postecoglou mu no na me ampata Losky ɛnɛ yɛhwɛ deɛ ɔde Atalanta so bɛyɛ anhwɛ a ɔno no kɔɔ yɛ asan bɔdo bɛtumi atoa so because deɛ ɔyɛ Losky ɛyɛ very bad. Ɔtena fie a ɔlusu, ɔkɔ awe a ɔlusu. Sɛ ɔbɔdo ɛba no saa odi no a wagye kurom ano ɛyɛ akɔ fam dodo. Okay. Bɛda ase na Nyame yɛ adom a firi kyena de kɔ no yɛbɛdi nkɔmmɔ bi na yɛbɛma FIFA ne CAF ahwɛ saa nkɔmmɔ wei ama yɛ. Oh, okay. Ɛkwan a North Africans no ɛbɔ bɔ wɔ kurom ha no, wɔn ma yɛn bɔɔl no yɛ ya. Oh, okay. Wɔn ma yɛ bɔɔl no bɔɔl no yɛ den paa. Yeah, no bɔɔl bɔ ne mate. Ɛfiri kyena de kɔ yɛbɛdi ho Ehia nkɔmmɔ. paa. Yɛmfa course no 0536 30 40 72 0536 30 40 72 wobɛtumi abɔ awuram na yɛdi nkɔmmɔ uh, Ghana Premier League ɛne Kɔtɔkɔ game no ɛne amanɔne nsɛm ahodoɔ a yɛde bɛɛ nyinaa awiei wɔ akonnwa so wobɛtumi abɔ awuram. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon, ɔpɛn kɛseɛ odin ne baabi a kasa firi. Pastor Secretary Aboya. Okay, mebatɔ second yɛntie wɔ yi. Mpakyɛ nnura meda me tum ha asase sɛ mo win tu ma me. Okay. Na kɔtɔkɔdeɛ nso mo lose yɛn nso nso ɛyɛ me dɛ paa. Oh, okay. Meda ase, bye bye. Mate, me nso meda ase. Ɔsɛ kɔtɔkɔ lose no yɛ ne dɛ papapapa. Hello. Good afternoon, Losky. Aflo, nzawuro abɔkɔdeɛ yi. Losky, Losky, nzawuro abɔkɔ. Me nua maa yɛntie wɔ yi. Losky, awia de di kama mɔ waba so. Na mmerɛ no nti, memmɔ no kyɛwkyɛwkyɛwkyɛw, ɛndeɛ mentumi ntia mpapa mu hene, na me adom ɔtena mɛtia no. Okay. Losky, ma mene kan fa nkɔ England. Mm-hmm. Wokɔ England a, team a wagye din paa yɛ Liverpool. Mm-hmm. Ɛsiane sɛ wokɔ Europe a, Liverpool agye din wɔ Europe paa, sɛ ɔte aseɛ. Mm. Ɛno weekend yi atena ama Manchester United afurufuo wei. aba Dabi, abɛsɛe yɛn. Manchester nyɛ Sɛ ɔte aseɛ. afurufoɔ. Coach no, coach no, coach no, ɔnyɛ ne nhyehyɛeɛ yie. Ɔno nso tutu nneɛma yie because ɔba no, na George Klopp abɛdu team no atoɔ dadaada. Ɛna ɔyɛ dɛ, ɔbaeɛ na ɔde bɛgye kɛrɛ, ɔde bɛgye English Premier League no. Nti sere coach no. Okay. Ɔhwɛ nso na sɛ ɔntumi nkɔɔkyi Liverpool a, mpanimfoɔ mpam no, ne nsa nkɔfa yɛ coach dada mmra. Sɛ ɔte aseɛ. Okay. Na mentu fa, na mempa mmra Ghana. Sɛ ɔbea kuma asante kɔtɔkɔ, wokum apem apem bɛbɔ, ɔsɔre ɔtɔ nsu akoro kra. Saa deɛ na amba yɛ na asese wɔn kyerɛ wɔn no. Sɛ ɔte aseɛ. Okay. Weekend yɛ lusi yɛ. Sɛ ɔte aseɛ na ewi ase. Wamma yɔnko antwa du a, wo nso woanya, wamma yɔnko antwa nkora, wo nso wontwa du. Okay. Sɛ ɔte aseɛ. One of Morocco foɔ baayɛ no, Heart of Folk mpanimfoɔ ɛne wɔn mpanimfoɔ ɛnam malam so ne aduro so sɛ wɔn nhyɛ kɔtɔkɔ. Sɛ ɔte aseɛ. Na ɔba West North nso a, obi aman, obi awuman, ɛna odugu, sɛ wɔn nso nanam ɛ malam so wɔ West North hɔ. So da na yɛde atea emu yɛ nti kɔtɔkɔtɔ pɔtɛ. Okay. Barnabas, Barnabas, Kɔbla Nyako. Sɛ ɔte aseɛ, ɛna Odenke fa akabla mu nya nkɔm akoma ntom.